ukomua sa ukwa awade ukwa awade na sa ukomua na ye nyinkyerɛ sɛ wammisa nyame a na nyame anyi ankyerɛ sɛ ɔba we na ye nyinkyerɛ sɛ wammisa nyame a na sɛ na nyame anyi ankyerɛ sɛ ɔba we nufo na ye wundian na sɛ odi akyire a wohwɛ ne asɛmɛbɛde ne nufo na n'anim han na sɛ odi akyire a ɔmmisa nyakopɔn enti wɔ mu ni nyakopɔn na sɛ busum na wosum a ɔmmisa nyakopɔn awɔle a sɛ woni nyakopɔn na sɛ busum na wosum a sɛ wonkyerɛ sɛ awɔle na wokɔ wɔle no sɛ ni sei na ɔnkyerɛ sɛ ɔba na wokɔ wɔle no sɛ ni sei Abraham ka kyerɛ na ko ne sɛ ɔnkɔ hwehwɛ yere bla no na wakyɛ Abraham ka kyerɛ na ko ne sɛ ɔnkɔ hwehwɛ yere bla no tumfo nyakopɔn ɛkyerɛ no ɔba pa ɔsɛ ɔware ma Isaac tumfo nyakopɔn ɛkyerɛ no ɔba pa ɔsɛ ɔware ma Isaac Isaac enya yɛnsua daase me chantro antu mere so yɛnsua daase kutuo me ba ɔba ne tro antu mere so yɛmisa ne sɛ man kutuo n'anim ɔba ne misa bɔ misa yɛmisa ɔremedwuma ma me so ente free hɔ no mu no me ba ɔda de na me iri yɛ no ayɛ papa me kan hada o mere ai ɔyɛ great mere kasa daem udani apanya medani wo watchu udani apanya medani wo watchu ahomachi 5 na miri akochi apanya ofana demu abetere me o inside ya mi sa no ahomachi u apanya mesi machi no ani asemba beda nti nyama bia miri ye wo fie ho no anu odi mede ne maka se woye na se mebu anjo wo na wo ye ne falifo na me de asem na betu wonim se frɛ no na tu no fu na de woye no onya ya Osimye concerning Ernestina. Papa, do you respect your husband? Na fe dia na aba. Adekura ma ebu emba mu ne se. Wa wale me. Woni me abresi fie. Wodi dan na han ama bla ne so han. Yedi ama wodi dan na ama bla no. Ama me bisa o se. Ha me ne yesa. Ama wodi dan na rent na. O ka kire me se. Wo so antinam. Antinam na. Tam so an na wa ye den na wakọ 3 rooms me hu na 1 room na osi ye wudia 1 room na osi 1 hu na asam wo ka ti se no me bro bi na esi 3 rooms no Ernestina enteno o ka kire ukunu so o mekoto anim na wo mfa na adwuma ma no papa adekura me ka sanu o bla no me buano pa cha me buano pa enti obekoto wanim okoto ye o ma ne tene ne nsa e na aka asa wo de na adwuma ma no ye enti na wo ka asa me buano pa na adwuma no honom no yakogidi yedi yakọ honom no na adwuma no honom no onya adwuma bia bema no okofa ne ma ne beduru ye no me kunu dwuma sai ye me na me koso me eba ma yedidi ama me kire no asore na okoye no awo apaaso ama omudi ne yampa ebo kakra ama sisi onya adwuma kakra ente se me da na bibi eba me ma adwuma mitime kire no me kunu fa nche na aboba na fa kopete gu ayi no me kire na me kunu onya adwuma me se free yam nyina tia pa so fo nyina mu tia me boa me kunu oboa no kwan ben so na adwuma se ya na wa ye dey se me hu bebi a mitime kire ne se da ya de we me da bibi ba se menya aduwa mitimi ya kwaya wo ho ade o ma me bodua wabra o mpene so o mpena wade ne so pachan enti wahu se emema ba o yere omo ba no ho ofa mpena a wahu bi mahu 3 times physically 3 times asan wo ya wo kana no ya no mi donya me ne salami me ma me a wadapo utie nkanya abutre na menya na me dwene nsam bebre ho nka me kunipa awo ne dem ho na me koye no ono be ma na da sore e no kwa koto dwane abra be ma nti wo koto be e na me koto be ma no nsuo ne bucket ne pankase e di asi ho no no e na odi ntoma safom ho dwaye ne dem ho dan no se dan ketua bi e na be ma na amenangi ne ho adwale ne ho wo dem ho e pepa ne ho e de bounce pan o sa tena mattress no so e sire nku bibi na de me ko ho se nka me ko he nkora me ko duru nkora na wa bonte me ko duru ya na veranda no gate no omatum anloko ena me pia na me wura ho na me dem ho na me biese na be ma ne te ho no mo ene ne bossa pant ndike do ye dey ena me nya bo tre gina ho no na me ntia se me nim de me chese me hu de me ye me ho chese control me ho ankasa ena me bisa be ma no o start di tro se o no ofiri kropon ha o hu se be ma ne te ho ene ne bossa pant ne bibia ndike
o srenku ama tres me so ne ne ma nyina da ho ena nsuo no bucket ne pan ne nyina ne ono to ana wa bie kaka so sen kan so ne pitina kan gusu no ne nyina da ho na me fa ntoma ne na me hwe na me sa de to afide me so to ki se dem ho sun ka ho na me afide na me hwe dem ho na me hwe na be man da tam na be man so sore e kin ho na me bisa na question sa o be ka che me so ya bunni o firi he o so o firi bonchi o firi bonchi na de oba dem ha sisia no o se an oba na o ya na danfo ena ono be ejuma ana I say oba be jale nam si oba be jale ntu be jale no abonten ho gaye ni ho ena dem han so gaye bia ni ha ena dem ha ena wugina managi pan num ile jatabibo Clarins worldwide bestseller Double Serum, 2 serums in 1, with Epi-Aging Defense Technology. 22 plants and 5 molecules, now in a light texture. Barely there feel, same powerful results. Clarins Double Serum. OTEC 102.9 FM. Asem. Krobea nana yo. Asante. Asem Dabi yo. Krobea nana yo. Asante. Asem Dabi yo. Akakuna better. Onwa. Ori. Okay. Okay. Awiai odoman kuma nyame ayeye enka odin. Na wiai odoman kuma nyame enase nkanfo ene ntontom ene yedema odin kronkron no. Arafo ne ade hye awiai yema yenho ha. Awiai yema yenho akwaba. Yema yenho ye hyiehia. Emfamra Otec 102.9 FM so ene eye wukuada ene ye da fofra atwedi ampototrobo nsu kwame basa yi adom wasane aye bio awiai yasa hia bio na ne dai ye de asem beba da dwumadie no ene e ba besom dwumadie da biara da se hia wa afidie yi so a yese ye de suade yese ye de kire ye ho nso ade enu nti na awiai a ye hia no kre moma yense yenho se ye ba besua de ebrekro na mu ye be kire yenho nso ade e wa afidikasie yi so na dwumadi a ye die ye live e won tentan so se wo ba ye social media platforms ahodo no so a ye stream show no live na wadama se wo ba so a e ya hye ma wunianum nya adesua ne ade kire dwumadi e bintie na wonom enya bi nso hwe ebrekro na mu na wie wadwe nkire bi a wo no
o de betum ewo comment section ho amaye ye beje ye bekan no kama ama obi biara nso ate wonka awiei oba yenuanom ewa ama no ne nso a wonom nso fa ye ndwumadie live awiei mu amo monitor show no e di free Spain ewo Bela radio so no ena awiei Nyankopon hira mo onye mo kese na ontutumu anamon fancy afa mu amo United Kingdom mu na mo nso mo monitor show no ye wo GN radio wo ho ye wo Patmac radio wo ho ye wo Abawa radio Amansan FM ye wo Brainy radio ene ye wo Sahara radio ena wie wonum nyina nso abade mu abiebiem dwumadie ni twagu afa Kings radio eno de ni TV o Paris France abuchman ni mu daache hima radio e wo Denmark Rakus FM e wo Belgium ena Sky FM e wo Columbus Ohio United States of America mu me de Krobea nana yaw asante awiei oji amanie ena wiei apesemakana nanie ena de Krobea jata me ne wasan hia e wo afidie yi so a ye ba besom ma bedwa fo wa ha oba de achia me akwa ye ja akra ohun te say Nyankopon adom ho ye pa na nso so adom me nso be ho odin ye de Nyankopon ase obini ni din ose dadom ye dayadom adom no an na akurakura ya de abeduru sampempen so yi yeah ya kwa me ho na me hye pa enen so ye da foforo ene ye wukuada eduru sa bre we yi a ensem gum na ensem bi nso si saa sebe utie bi de tu hofo e ma eboa wo abrabom ene ye wo yenuanom a onom nso abaso na nakwasi imo mehu se waba ahoma ne so ose nana ya Krobea Asante dwumadi amudie yi eye the best social program ever Nyankopon hira mo onya mo kese na wonkoso antutu one wabedwafo nso anamo emfansiye awiei ogoromensa mehu se wonsu firi asuo nwunu ton wonso aba bepiem ose akra ya Krobea Asante awiem ye na Nyankopon ase na nemene ajingo yenso ya bade mu hapa dwumadie ni yetie mo ena ye san so ehwemo na ya Krobea Asante yi Patrick Asari ni owo na mehwe dwumadie no ewo UK Bremen Nyankopon tonkoso anyam kese wate na wontutumu anamonsi yi ena wie ye kam ho yaba ye nyina ye besuade na ye nyina ya kire ye ho nso ade ena si edu Benjamin ena o se hi nana ya Krobea wada meburu menso ma ba ahoma ne so bi na menso me ba betie mo menso me ba behwemo me ba besuade no bi na menso ma ba bekire menso me ho ade na ye nyina ya ka bom ene Uta Mohammed ene o se akra ya Krobea Asante wada meburu ma menchi achi awe onu abedwafo nyina mo ho tesei Nyankopon ya dom ye ho ye ene se Kobi Toronto G onu wo Jacobu Krofrom ene o se akra Krobea I'm really monitoring the show mene kwame ye nyina ya bade mu ha ene ye tie mo ena ye hwemo Nyankopon tonkoso nyamo kese na ontutu one wabedwafo nyina nso adamo emfa ensie good awiei wate mabedwafo nka ene ye wo enkomobo na ansana no se onipa dasani ofa ade adufo de a unya asem adufo de onipa dasani se wo beye biribia anamontio biribi biara ubeye mu no eya pebibi achi hunu ansana ubeya waye enka tete no se ne ebeto ye nananom no onomo kama yete ase se nipa ade biara a wo beye no ya apemu hunu nti na enka ne nananom kwa abisa se ye yi aye kasa yi ebi da so ye ebi nso nye so nipa no obetu anamon bi se bi adwuma bi ene wo ba beye okoko bi se akire adwuma nananom me ba beye nie opedi ehunufo odifo adwuma mi beye nie
adwuma yi monhwɛ kyire mame na menhwɛ sɛneɛ ne future teɛ ne yɛkɔ ho abisa obi kura wɔ hɔ no mo asɛbe ɔwɔ ne baba te asefo asase so a na okobisa akwadaa ne tiri so na wohunu sɛ akwadaa wɔ yi a waba wiase adeɛ sei adeɛ sɛ ɛna ɔde nam nanso yɛmu sa yɛn ho sɛ saa asɛm a mekan ɛne mmerɛ yi mu yɛyɛ bia na yɛnyɛ nti da bia no ensunsu aso bɔne bi etumi ba monhwɛ ɛyɛ asɛm a asie o owura yi ɛna akwahyia abrantie bi ɛwɔ akwantuom ɛna wɔhwɛ krakye no nanim ɔsɛ owura yi sɛ ne w'anim tie yi deɛ woyɛ very innocent kyerɛ sɛ mehwɛ a wo huni asɛm mehwɛ a asɛmmɔne koraa mfata wo enti sɛ ne wotie nti mɛfa wo amwadi machi na wofiri hen na wɔsɛ o mefiri Kumasi kurodua yi mu wɔsɛ saa meka sɛ nso na atɔyɛ maamu ɛna ɔnom wo wɔsɛ okay mɛfa wadi machi krakye yɛka yɛ adwuma ɔde owura yi adi n'akyi nkakra na wɔba da adwuma mpanyimfoɔ hɔ ɛna wɔka kyerɛ krakye sɛ okay ɛne yɛte saa deɛ a hwɛ wɔfise ha na me nso mekɔ adwuma mpanyimfoɔ hɔ na masa aba muntie o wɔnam akwantuo mu a na wonya akɔrɔ baayɛ a ne nkurɔfoɔ bi a wakɔyɛ adwuma ma wɔn mu a wɔn mu de sika kɛseɛ ɛna ɛbrɛ no ɛna wɔn ka kyerɛ wɔwura yakɔ wachi ne yɛsɛw ni hɔ na akwala na wode wachi gya no no yɛde ɔpepepe miɛnsa 3 billion yɛde agya no sɛ wɔmfa ma wo kyerɛ sɛ yɛbusa sɛ wɔkɔ no wode wachi gya hwan ɔse me no ɔde machi gya ɔde n'achi gya me saa bra yɛde ma no no onkwala nka yɛ no bi wɔ hɔ ɛntam ɛna oyi fon frɛ yɛ no obisa sɛ na hwan na me nkurɔfo ɛba ya a wɔn mo de 3 billion brɛ me no hwan ne adi gya no ɛna ɔbɔ nipa de di ɛyɛ nipa asomasi okay ɔfa fon na wafrɛ nipa asomasi na wabusa ne sɛ nkurɔfo ne sɛ wɔde 3 billion abrɛw entie bi a account number nie gye fakoto mame kosi sɛ mefiri Kumasi aba no wɔfrɛ akwadaa no a ne fon na dum ɛdi ɛsan asɛm nie wafra kwadaa no bio ne fon ya dum wafra kwadaa no bio fon osan san n'achi okokoduru ye mpa kwadaa ya kira kwan ye nam hanam sɛ fon ye hu akwadaa no bisi sabre ya ye kasa yi oni maro hosem ya ka ye kan sɛ awurai ɔno nso nimu akwadaa no nchi onimu de wonimu ane sɛ ɔka kyerɛ me sɛ ofiri Kumasi ɔwɔ innocent face enti sese ya no 3 billion wadum ne fon ɛde 3 billion no ɔde kɔ hwɛ enti sanka owurai obisa krakye ninchi kɔhwɛ ninchi ɛna opehunu ya anyanyam bia enka saa asɛm wei ebesi ana adeɛ wei ɛkɔso sɛ woba kromu sɛ woba yɛmpɔtɛmo abaya bi okohyia ne wɔ krom ɛna ɔde na ba no abɛfa ne sɛ mepaninti owura wakɔhwɛ ninchi saa asɛm asisese yɛ ya hwan na wokɔbɔ namaneɛ the fact sɛ waka kyerɛ wo sɛ mefiri twapiase no doesn't guarantee sɛ wokɔ ya na wode ebia ni furu na wode kɔ a wode kɔhyɛ na busua nsa wo mikohyia no wabɔnten mehwɛ n'anim a ne hodwo enti na meto nsa frɛ ne sɛ ɔmɛtena me nkyɛnkyerɛ sɛ wayɛ mɔbɔ no ɔda kagye tia oni baabi da asɛm besi sɛ wotu anamon bi wo gye nipa dasani a sɛbe aboa yɛfrɛ no akɔkono wɔyɛ mmerɛmmerɛ akɔkono yɛ bɛtɛ utie me ba no deɛ ɔka maa me no a ɔse akɔkono bɛtɛ nanso ɔno ɛna ɔwe abɛ wɔbɛwe adɔ no na afei ayɛ pɛkyɛpɛkyɛ wɔhu sɛ neɛ teɛ enti deɛ n'anim yɛwo sɛ wei deɛ ɔyɛ good wei deɛ sɛneɛ n'anim tie bɔne mfata no saa nipa no ɛna hwehwɛ n'akyi ansa no ama na bɛn ho nyɛ saa asɛm bɛfa wase ɛna wie Krobea
masɛm ani ɔbaa de akyia me agra ye Monica sa yɛna nyame ase na yɛnkyia yɛtiefo akra on sɛ ewiase a yɛwɔ yi sɛ yɛnhwɛ enipa anim mfa mu na tɛn sɛdeɛ yɛnhwɛ nipa anim mfa mu na tɛn no saa nso ne yɛnhwɛ obi nso anim mfa enyi no nie ɛfiri sɛ obi wɔ hɔ a na n'anim sakroma nanso na wɔnkyerɛ kokɔ obi nso anim sɛ ensa boro nanso ebia na wɔnom nsa nanso obi anim nsɛ ensa nom nanso so wɔnom nsa paa saa nso na obi anim ensa akroma nanso ɔkye nkokɔma paa nti wiase a yɛwɔ yi menhwɛ obi anim na mfa mu na tɛn ɛfiri sɛ woyɛ saa wanhwɛ yi a wobɛyɛ mfomsoɔ wodi obi anim bɛgyina bia ɛnyɛ hɔ mmom ɛna ogyina na akomam nso wo nso wonhunu nti nipa bia wo ne bɛhyia bia na ma wadwen nya mienu sɛ nipa yi sɛ wanya bɔnefo a ɔbɛyɛ nipa papa nti sɛ wodwen we mienu dia bɛboa ma nipa bia wo ne bɛhyia no ɛbɛma wahunu kwan abɛso nante na afei die bɛsi bia na nya onwanwa ɛfiri sɛ wodi ka adwen sɛ wanya nipa papa obeye nipa bɔnefo enti wɔyɛ papa de wo kan ayɛ na bam wɔyɛ bɔne nso so ade wo kan ayɛ na bam ɛmfa wadwen kogina sɛ nanim no nti ɔyɛ papa na akyire yi ɔkɔyɛ bɔne a ɛbɛyɛ ɔya dodofiri sɛ ɔbɛka sɛ nipa a medie na menim sɛ sei no enti wo hyia nipa ma ne saa nneɛma yi mienu mfa ho ne sɛ de nanim teɛ ɔanyɛ papa obeye nipa bɔne fa saa hyɛ wadwen obi a bɛhyia ni bia ɛkɔba ne saa ɛtoa ɛnyɛ nwanwa mo medase eburu arafo ne ade hye watima bedwafo nka enne mma yi ose good afternoon opanyin Krobea yae na awiai yenso yabɔ awura mu ha na adwumadie no ye ne wunyina na makai imasha oh say Ashtown ukosimi ama amefo mienu bi a omutie ye paa no no last no oh maami ajewa na frim oh tia na waka ho no ntina me boy maasha no won mienu ene tie pa e wa Ashtown ho no oh ni anu hwa ya no mte kwan no eduru ha no wache adakura akoma wo mo say hyper plus ai ma me ba ko afrimu ya me ru afikura ai ye bomo ya mama ma ajewa sa na ye frɛ no ye momo ya ba no ba ko di yalo kwabra yalo na kwaku omumame nyanko na wotweda na omhya eduru ha ebema ya tie ni akogya no wo ka ema ya me wura fie ya adwenwi nyanko pon kyekere abusua ne werɛ ena destiny ena ɔse akra ya Krobea Asante awia yi menso meet ye wa ha Sakina place ahanso utie wo pa nyasem ketwa na omso so do fufuo pa ndie nyasem ketwa watie bro awiai adofo ye won komo bi ebo na nyasem ketwa na kakra nie ye de abusua bi asem eba amanim ewa afidie yi so ebia obi beka se asem no yente ho hwi bio munya abotre na saa asem ne ho no eja no esuo 20 years ntokwa eni abegina no se ye pata eja no eso pa ya eja no se ne asi ada afa no edi abotre eni kasaya adwene wom ena ebetumi asolve enti after say ye show ni wie ye no na ye fiada ye split into two ema ne dwada ye ne ofa ba akuhyiae ne bnada ye ne ofa ba akuhyiae ene wukuai kura no ye san ne ofa ba akwasa ahia bio anuanom ne adofo enyasam ketua wu nanso ye wogidie wa arihemu se enkakra ewurade nyankopon beboa ye ama enuoma enso aye kama eno ye baako mienu
asɛm bi nso ba yɛ nimu a na no nso yɛ abusua. I don't feel comfortable having this conversation with you anymore. Not everything is supposed to make you comfortable. Can't take it back once it's been said. Did you know anything about this? What are you saying happened? He crossed the line. I can count on you. It's not true. I believe you. You should be ready. Ready for what? It's all lies. Am I not owed this? But what actually happened? You are not entitled to any information about me in my life. After the hunt. Rated R. And it say, now a ding kind in nuaba to anamobi. Enti ni nuaba ne kosa anamontua na ye konfuo bi ho. Samwa kai sa asemi. Ema de koba ye ne say. Se wa yare abade a yama list. Ya sa list no. Se busua mfa ma papa no ebewu. Adofo sa asem no nso no. Enra ye kan empanimfuo bi eba so ema ye entotoye bi. Oba de achia me akra enra opanyini bi a woye nana tietia ne chacha mu sa bibi nti umuni din mame ansa. Se ye ka sei dia na apie firi mu aba. Yo akra me da se asem no ye de tu dwa no enra bibi nti ese de nyansi nti ye mu ni din ochiame bi a wodi mu pa etutu ne ntoma ewa Asante mu ha ebai obaye na asem tintin ne tietia nyina ne se eye onua ene saa konfo na ye kan na asem no na wate asem no nti oba na wabetie mu ye di ama ne bobbo no na wahwese ne asem ne tie na se Dabi asem no mesra mu se betumi dia momfa mame na memfa me nan ensi asem no so enti se mekọ na me ne konfo no akasa eni eso se nka betumi a nka won friend wo hwa na nka ye ntibi o friend ne de to speaker na asem ne tintini tietia nyina ne se asem no wo hene no se o chiame ne se wasom obehwe ama bibia wo ho bia o maye wa bra abusua no a na nka ye agi wo mo adagomienu wo ba ko sika hwan ne nyina se sika sem no ne bibia na obebo agu obegyinam ama amamre ne amane no a ese no omaye na edi asumdwe aba abusua no ene konfo no entem akra yesan se yenso so asumdwe ene ye bota yenti no ye jemu ede ma ye ochiame no a obaaye no dise ye gyae mu di amane se ne woni abusua ne nko na wo mu nko konfo no na amamre ne amane ese no wo mu nkoye na wo mu wie a wo mu di amane bo no aba abetu ye nim ti akra se ye yide sei ena akosi. Okay enti nyankopon ya adomo a kwasiada amamre ni amane a ese fata no obekọ akoye na oye wi a eho asem no se ne yete no ye beba na ye brifu mu se ne yesi ye nyina ama monso maso atibi tie no nso enhye fridge mu na asem bi nso free atwemamponua aba yanim ewo afidie yi so asamo no sabe sasemu sia ye wo baabia enipa no ofri ena ye wo obia ebia asamo no efa ne so eba de yakoba ye ne se yesi akwada bi oni opanyini akowiram afei de akwa akosie ne se yakohu sa akwada na wu ye rade eda galamsey amenam obiba na asam no ba sa no eni eduedue mu akohunu se akwada no wawie JSS ya ni secondary school kura ba afi na ba wo mbetoto ne mu ko 18th ni 17th yi yes sa akwada no uko school na school mu esa sa akwada ne ko awa nko ana wonya nko ye obekọ e na odi akwa akosi asa akosi egwansie wi na de ba mu a e ma asemu yi emu doye na sese yeti ase bi a enye yie ene se akwada yese wato nsuom kwan a wo fa so a woto mu de enkyiremu beba free se ye yi amene mo ka sei ye wo abusua no bi e wo yanim ha na
wɔkyerɛ sɛ akwadaa no ne baabi atwa otonsuom nanso ne baabi atwa enkyerɛkyerɛmu a ɛba kyerɛ sɛ yesusu sɛ mpo baabi atwa no yɛde yɛnsa wura hɔ yi biribi afiri akwadaa no nipadua mu ɛma yɛde asɛm no akɔ yɛsɛsɛ enka yɛyɛ posumotum na yɛkɔhwɛ hunu sɛ akwadaa yi sɛbesɛbe ɛyɛ nsuo ɛne faa no anaasɛ ɛyɛ ewudie bi ɛne obi adi no yɛse abusua ne sɛ wɔmma kwan ɛmie yɛ posumotum Dabi nya no korɛ kyerɛ sɛ nipa no a wɔne akwadaa ne kɔɔ wiram no ɔyɛ busuani ɛna akwadaa yi nso yɛ nana enti sɛ kɔkɔba sɛ ebi aposumotum ba na hwehwɛmu ni mu no bibi foforɔ kɔkɔba a saa akra kyerɛ ɔne akwadaa ne kɔɔ wiram no benya asɛm Dabi nyini enti ɛhɔ no na ɛhwehwɛ yadwe abusua bi anya sɛ enti yato nsa frɛ abusua no sɛ ɔnom mmra mema yɛ nkyerɛmu bi kyerɛ sɛ ewuo bi wɔ hɔ a sɛbe nipa wu a nkyerɛmu ampie ho a sɛbe ɛde asɛm ba Ghana ha ensem bi esisi obi tumi hyɛda pra nipa ku nipa etumi kreti scene ɛde hyɛ ebisi wa ahodwo ha ebisi bridge bi ase na abaya kama atia donko na yɛde bag ato ne nkyɛn yakuno ɛna yɛde no akunturu hɔ te sɛ deɛ wɔne bɛɛma da ayi ni bi deɛ agya kwa me wo kyerɛkyerɛ mu kyerɛ me na ano no ɛno bi ɛna yɛhyɛ da yi condom te sɛ deɛ yɛ yusu no ɛna yɛde ato abaya ne nkyɛn enti sɛ yɛ ahodwo area ɛna saa issue we yɛsi a ukoko hunu pɛ adwe bɛdi nkia ba atiri sɛ ɛne yɛ wɔyɛ ahyawo condom da ne ho yɛsan kyerɛ no style we ne kura de a ɛne yɛ ahyawo nanso nipa bɔnfo ne di na wu ɛne ahyɛ da criticize no enti ɛnɛ saa nkyeremu ne mmra na afei yɛnte yɛ ho ase abusua no monhwɛ ma me na menhu ɛnɛ Lindewin babe ɔsena na yɛ Krobea Asante ɛnɛ wie me chiachia wo nyankopɔn hyira wo ɔnya okese na ontutu wo adamo nsiye bɔhyɛba me nso menie ɛnɛ wie yi ye nyinaa yabɔ ade mu ha akora Krobea ye tie wo ɛna ye san so ɛhwɛ ɛnɛ Sulemana Abdullahi mahu sɛ wo nso aba ahoma ne so nyankopɔn nya okese na wo nhyira wo obe ɛna ɔse akora yɛ Krobea Asante ɛnɛ me maame Auntie Alice wo tikim na na Krobea ɔno nso mfa uni agro kora nyankopɔn hyira pa wate Krobea papa bi nyankopɔn nya okese no ɔmo no abedwafo nyinaa nso ho ban entutumu anamɔ enso emfa ensiye na wie brothers nso mahu empatoam ofa boga mahu sɛ won so waba ahoma ne so empatoamufo ne wa ha ɛna ɔse akora yɛ Krobea Asante na wie empatoamfo yɛnso yɛ kan ho yɛ no nyinaa na ɛsom ɛwɔ afidie yi so Crispo wo de wo fufuo wɔse akora Krobea wie ma ha yɛnchiachia ne yɛmo no abedwafo aba so ne fufuofo yɛnso yɛ monitor pa wate mate Seko City fo mahu sɛ mo nso ma ba ahoma ne so Seko fo kwabna gena won so wode Seko fo aba beduru yankopɔn hyira wo Ajete Caesar wɔse akora Krobea sese ma be pie Gabon okay awiai me chiachia oni abedwafo nyina mate esi awaya akora bone pa na Miss B mahu sɛ won so aba o say hello Nana Krobea yes dear Miss B ya me entonka ne ete onka che nyankopɔn so enya okese akwada no a ye kana semi ne maame ene ewura ya wo manim hai akwada Frederick ena sisi ye ya ye kasei wafrim na free a akwada Frederick efrimu no edian na wo ho eye dian na esiye eye dian na ebaaye good trim dian na prempe Matthew bro onzam na wa besre opanyini o hote say
bra wanim o target ne microphone no why tifa wa no ben e homa me o de ene Frederick opanyini ba cho me nana no onana no na ye frɛ wo sei kwakus wo kwanchi aboho bi kwakus Ewura kusewate Pacho yoda ye frɛ wo sei Pacho me den de Cecilia Cecilia de Puom Boama Puom where die ni Pacho Dagati okay Oni akwada ne maame no me pacho ane Oba no wo 18 years me pacho ane wa wie Jesus me pacho ane ni school aba me pacho onya school ben me pacho onya nyina hini akota secondary me pacho ane na wa ye wadwen se nka abem na to aso me pacho me de ma ye ma adwen se me ma akwala na to aso akọ school enka da ben wo mo ko ne bai se anka 18 free na anka Beba enti me nso minni kwanchi aboho no mu bi me wo oboase akiri no ho a ho na me wo enso so no me bai me ni akwala na kasa se be ya akwala no ebeko school ti me nso me free ho kora baaye no me besene ekoi me san akọ ho no nti matoto ne niema bi kora anka me ma akwala na ye den akọ school na Asem we ya babisi kusawate Pacho yoda kusawate Pacho nyawo ne oba no na nete wo sa aboase akiri ho me Pacho Dabi na ade na wo oboase akiri na waja akwala no wo kwanchi abo me Pacho ebra akwala no sabre no one ne nana ne wa ha me na me ne wo munyina na etie enti me free eho ko oboase akiri ho no se me ko pepad enti bra me ko ye na akwala no so twiro wie ye no me sister nso so wo kotokuom enchenchim so enti me sister de oni ho ba ne ma ne ba panyini no na minua be mai na omowo enchenchim so ho no enti akwala no nso ko ho se okona wakwa di pa kakra se be ya ne resource no eba bia minya kakra so ne so a ono nso benya bia ede akọ enti sana Asem ne koyeye enti okọ nchinchem so no nanka de pa nanka oye na dwen so na oka kire so okọ akodi wo akwala ne de ebra wo kọ no me na meni ho na nso meteye no ni ese wo koye gala ne bi ti me frɛ akwala ne ka kire ne se gala ne de e ma ne nya bi ti me san firi ho esan bai na me be ka kire ne se ma ne nya gala ne bi enti wo jai gala no na wo nya gala ne bi ti no ka kire me se omo etwi mu abobo ya de sesa nnua enti eno no chi no ti me mfa ne se no onu nso twi abobo ya asesa nnua ne bi ana na odi wo mo ye na chi me pa cho na otwi bi me pa cha ne okay enti abobo ya atwie ni nnua adwuma ya mu ena odi akwa akọwi me pa cho eda akwala ne di wu ye ne die na enye eda ye de ye adwuma nti na nya abobo ya na odi kọ ye adwuma wo mo kwosesa nnua ne bi wasene wo fa yi be ka kire ne se won kwosesa nnua yi na mo kọye nti wabra akwala ne wu ye ne die dada me ni hobi enti mi nhunu asechire eye menko hobio krache wo hote sai ye frɛ wo sai me de ya yeboa onso de ani akoda no me wo fase no enti enawie yi me wo akoda no a wafiri mu no ne nana ba ko wa ha ne maame wa ha na ne wo fanom nipa no a one akoda ne nso ko wiram e ma sa incident ko si ya no ono nso ya akoda ne wo fa ono nso wa ha good ene nana ona wo ye panyini maame nhya sie mfiri so ona na Frederick de yen yate ene se akoda no ne wo fanom na akọ wiram
ɛna yakoku akwadaa no ɛne yakoto akwadaa na twene nsuo mu ɛne yapai akwadaa ne baabi ayi bibi afiri ne nipadua mu yewieye ne yeto akwadaa ne twene nsuo mu ɛna akura ɛbɛn a enkasa akura no ɛna ye first contact ɛsɛ ye contact no ya contact ɛne yetwam abɛkurom abɛbɔ amane yɛbɛbɔ amane wieye no yakobo posifo amane posifo aba abɛfa mu no yɛde akwadaa na koduru mɔkyere sɛbe de yɛkɔka yɛ ne sɛ ensuo ɛna afa akwadaa no na nsuo afa akwadaa yi ensuo fa nipa a yehunu ɛna obi di ewu nso de hyɛ nsuo a yehunu yɛde yɛnsa mia akwadaa yi boso a emogya na epuba epuaba afa de yɛ nhyehyɛ sɛ enkabusua no yɛnyɛ postmortem na yɛmfa nhwehwɛ de kode peeku akwadaa no na nhwehwɛmu bi wɔ hɔnom a aboa posifo yɛse abusua mo se ɛyɛ mo wɔfa ase ɛne mo nana ne kɔ owira nim sɛ mo twetwetwene saa ɛbɛkɔ akɔfa asɛ mo aba enti yɛntwa so enti akwadaa no sɛbe so obi ne din ne bɔne edin ne wu a yɛma akwadaa ne ngu nkɔda wabra yɛmbusa asɛm bia amfa akwadaa ne wu ho nana wo onana ni wuo no ebeto mu anim sɛn bra wanim na kasa gu bibi ni mu mame good sene ya wokan ɛyɛ no kre adana yɛ benada ko adama ko bo me kuku kakra na me ba fie ti me ba fie ana yɛ mama aduane kakra na me di ti me wo ha na me nua ma no mienu ne me wo fa si ɛbaaye ti o mu ba no mo se o makɔ afum o makɔ sisa o mu nua nti o mu the first one ba fie the second one no na o mu kɔ sa kɔ yɛ ti o mu duru hɔ no na enkra no o mu yɛ mienu na ka we no ho enkwada mienu na ka papa yi ho o mu se o mu no mienu no ko dware nsuo no mu to so o mu nsuo no mu dware na no ko a ofre o mu se o mu bɛsena no mu nkɔ ti no wanya kɔ na no wo yɛ kɔ to o ha na ba ko no frɛ no sɛ o mu to nsuo no mu dware no ba ko no o mu mienu no nyina na e dware enipa mienu na ne dware why na ɛbɔ amane yi ba ko na no ka ho no me pese me hu de wo bɔ amane yi kyerɛw de wo bɔ amane no we no na ɛbɔ amane kyerɛ me sɛ de oti we nana no asɛm no wo ka kyerɛ me okay sɛ o mu mienu no na ba ko no pie be ka kyerɛ me sɛ wo dware no o mu o wie no na a no pie no wono nsuo kakra nti ba sa na nisu bere no na ono no fo so pie to pie we wa hu ba ko na wo yɛden o ka ne ho no nti wo mra na o mu mehwehwɛ no to so o frɛ boys bi na o mu wo nkyɛn ho no mba o mbeduru. Tell me, Maddie Matlock, how do you feel about the theater? Someone at this law firm knew they were fueling an epidemic. When we send our research to the Times, your friendship is over. The truth is coming out. You come forward now, you're just a crazy old lady with no evidence. You didn't see this coming, did you now? Matlock, Thursday, 9/8 Central, part of CBS Premiere Week, and streaming on Paramount+. Asem ka sie die. Men me so me yɛden. Me wo fa susu ni ya. Ɛna me mfrɛ no. Ne yɛ mo na ma ne sɛ asem si na yɛden. Asie. Nti ne de aduru no so ho so wo fra wo nya no. Nof no ho a. Ono wo fa panyin ni wo sirem. Panyin ni wo sirem. Okay. Wo fra ho na wo nya no. Ade so asa ne yɛnkɔ ne yɛnkɔhwɛ. Yɛkɔduru ho so ampa. Akora no mayi na to nsu na no a ɔda nsu na no. Na ne nan se egu nsuo no. This dia aduro no. Yen ntimi fa yensan koka because aya aban asem. This ye man panifo ba me mo behwe. Nti wo cha man no class wa frɛ apolisifoɔ mo yɛden. Eba. Dan so ne nsuo pete. Dia ho ampa nsuo no mo apolisifoɔ ko mun nam nsuo mu saa ne bae. Tumba no betwitwa wo bibia no mo sene. Ye mpija ne yemfanko. Na yɛde roba chichire na. O mo a yɛpija to abobo ya mo. No mo adie ne mo ana. Yɛde kɔe. Yɛde kɔto. Ɔkyere. Nti ade kyen a yɛde kɔmɔ kyerɛ no wukɔ bi yɛ nyina yɛ gyina ho bi okay nti ade kyen a mo se yɛ nsamra no no me ba no me frɛ mo fa sɛ wo fa sɛ ade no yakɔ akɔfa sɛ ne yɛ ka me din kan ka kyerɛ wo a wo se yɛ nkɔhwɛ ne yɛ mfa
de se police for no se ne yen samra de na yenye omu se ba omu de omu adwuma no moye omu be paapai no mo hu ade ko de de eku akoma na no over no asem se wono nso de yen fa se kan kan de hye anteme kwa yen sra police for no so mbe ma ne kwan a omu nyina ya na de hye nti saade na se dia wo sra omu a ma omu fa se kan kan no omu fa na ne de hye ma no no pene kurabre yes ko ene de to police for no nim se asem se na papa no so aka ba omu de ye se omu ye omu hwehwe mu no ma ye omu adwuma se be ya da akye asem nti omu ho nkɔkyere omu omu se Dabi si ya depending se Dabi onde wanya na adwuma sa to wonde obe paapai no ho ade ko de ere eku akola na se sika sem so no se me so me wo hoi me nibi ena nkora yi so omu nibi sika de be ya adwuma we ne yenya efie nye to kwa be ne be fa so a ye be nya saade ena omu so de omu pe omu adwuma yi enti papa ne se ono a be fa kan doctor ne sika obeji bi obefa ti duru han pa so doctor ne ba ne sa ye ne sa to papa ne ka se asem no aba ye ba be yes ade no kan ne o se Dabi on de aje ogina na ogina hwan na e kasa me wo fa na mu so mu fa ka wo ye aba ye papa na papa enti abaye yi papa se police fo ni mpo fa kama doctor be papa ya kwada na ya wonu de Dabi ompene ade ana me sade to doctor nanim no sa wonu de sebe ya wonu de na ne daachi asemunti ena wakofa doctor na yede aba wonu de obeye na djuma nti se abusua na kade a ene sa na tie de a wonu so no wontimi nka se ode se kan yede e ko kan akola ena oje mama na a police for no ma no sa de share much sata no mo fa duro kra nyede enkan emu ho na ntiase bia ya adwuma wie no ansa na mo de aduro yede eka ntempani for na mo fra ya me wo ho no me bo mama ne me ko so sa na ti okay mienhwa de bi na nei bra mo ko ya mu yi body no de beto kokko so no na akwada no ne fa hin na na atwa me mum de no kura pa di mo se na me kasa na nsu to nti woda nsu na no sa na ne nan gu nsu ne nan gu nsu na no na wo de roba eto nchensa ti we so ya mpegya na mfiri nsu no ma beto kokko so ansa na ye de ne roba na ye de echekere ho na omu epegya no to nchensa roba na ye de kata no ene de ba ene de be hye ayin mu to se me ka se omu pegya no me hu se atwa ne ba bi dia no ande no kra ne ma brenya me ye odehye ye de da kohye mochire oduru mochire no de beye bia no wo be inspect ansa na se ye de ne be hye mu kura ye de na hye wa anya inspection bia edu ha na me fa se mochire fo no de mo fidie bi be si ho no mo epia na mo yi ne to so eno mo ne ko shem sada na so na me kan no kra nso bu ye sa ko si ho de na me ho ba bia ye titriti me ya me ho hwe kra nyi me ya me ho hwe kra nyi eno mo de no ko eno mo de she afidie mochire mai bi presse no e me mo ja puba ya se nko no mo de na me ni dem ho Otec se betumi abade a nye owura dem ho no ana bia betumi aka se bia Otec presse e ma bi sa mi mo mete ba mi amani se de ma mfa nko sabe me mete hai papai emfie aduonum ni akire na menamo yi aduonum nso ani minimu mfie a wadie de nanso ye nyina ye nim se ye wo nkura kasie mu ni nkuro nketua mu no se nsuo fa wo bia de beye bia enioma bi ye nsenkyere ne etumi daadie ma ye hunu se we die ye nsuo we die nye nsuo wo na ne de no se ye ensuo fa wo bia ensuo ne emia ye hunu ne mogya ba na wote ye no anka bibia anso ankyere wadwene eka bibi kyerɛ me sɛ nya de ne de na sɛ ma yenya ne saa de na meka bibi wo hɔ abusua no especially nana no onima mumunnim enti no ama kwan bra posifo kora ofai say he who requests for autopsy must provide enti yenye no bibi wo hɔ na nanim a mumunnim enti na still woda so gina sɛ oma kwan na na sɛ be fa sɛ ono no ni ha o no fo no ha me ntimi nka sɛ wonim bibi ono de wasese no waka ba won ka sɛ wonim bibi wo ho sɛ woni ha
akora na okoe no ene nim de si ya ankasa okay pacho mama yeboa pajamu kakra mame mama krache na metena se abaya kusawate kuse krache ye wunu ankasa me pachane mame ko papa ko me pachane okay mesremo atiefo mo anidie de sese okata no na wakata especially baby a nude ewo no na wakata enti patio bra na yefa akwada no afri baby a alleged ensio no fa no patio kutwa emfonyini no bai na ohwe emfonyini no a me de be kire mo akwada 18 years ye tam kura yesusa oba twa piase a ye frensuo bi rowro enti rowro no baabi a rowro da bi aye so enti ye wo rowro so okọ obo ase ne mpotamu a rowro so wo ho na sa rowro nsuo yi a mekan me wo fa baako ye frɛ ne kwame antwi eno ye frɛ ne kwantwi kwame antwi ni aye ne kwantwi okay enti sa kwantwi oya me wo fa kwame awie mechi a me bodi na aka asem onu nso ko create a certain section of asuo rowro ema ho ne beye to very tutomable se me ka se bibi ye tutomable a e kire se ututom dware mu a eyeye English na me kire ono English na me kire ono no enkura we dia ma mo fa ntwe BC but we ye time no de edi twe BC ni bia ensuo no beye tutomable enti e beye tutomable ni nti no mo hu se ye kwantwi ene be create sa session ni nti no na ye asuo rowro nanso ne ye frensuo no kwantwi no me say free class wine eba bedru pieces first nko ana na medie enti se me ko school ni abobo na me di first ya se me so mirikam free primary school mu ho twa pia se RC primary school a me di mirika ni me school atade nyina na ma be huri me ho ato kwantwim tu sabre kura na misa asem we ya make de si asem so mesramo minim die nti America sei e ma ne nya odepi ma ne nsue wa we tie de America ha besi so no na me de school uniform abai die dimrika no ma betom twon na me namfo nom wo mo abegina ho na se wo mo mame fans muntie e ho no ne ye hye ebi asuku atade wa hye suku atade na usuro se fa abraminta abebo wa wo wro na ka supporter sa tam ne ye hye supporter enti wo de supporter no na wo de tutonsuo ni mu but in this instance krachi a wo mfie dunwotwe ene ni nuanom na akowire mu no wo dware a wawro ne hu nyina edware se be kote don mesre meka ya enwi ni nyina gu ho 18 years okodware nsuo mu moma memfa emfonyini edikan enkyere mo awura kusa ate opa menhwe bi kusawate kusa fato somame kwadwo ahano wable eni no kakra ejataba wa beyi ayi na ankasa fa kyerɛ me oba de akye ame be kyerɛ ayi no mame na mi hu ahano emrantia no ewo ha krachi we ne gina ho no ma hu no ogina mbi no obo ama ya bie ayi ni mu Robert ntum ni mu yeah analysis of the picture o she enfo de enfonyini no bra na behwe bi o she enfonyini no a ensuo no ye woni mienu no a ye wo no baako da kire na baako da animu ena ye wo pampim bi e wo mfimfini ye saa netie na bia okay enti eche nsuo no ni mienu ntem eye galamsefu amana ena
usimu kwa uhu se ase aboa wom kire se krachi ya wo hye rain jacket no a tuntum no ogina hoi ono no tunu se ogina nsuo ni mu but emu no saa enu onu mu gina ho o de oba de achi amede na ohunu ko de ohunu na se sia de me hunu se enipa bi gina aboa bi so sia yi de saa na me hunu ena wo mo de rubber yi tuntum bi achichiri bibi ene kuta wo mo na enu achi na metumani a me hunu se wowura baako wo sha atade a yede emnamafo de kata wo muti a ayese chei na metumani hwe achire ho so mtentenso no a ensuo na no ho no kra na ho na abo bi wo ho abo no so bi na woda ho na owura bi da ayeya saa na ndi won hwehwe ene wasam na ene mo twa haban de agu sebe ba bia ne bema ewo no ene sisi a me hu se me anu mfonu a etwa kire me sisi a okay emfonyine atosum ye no aposifo ginagina ho krachi on de wo so body ni mu bi wo ho ankasa ono ye visible wo mpa me hu no ho fa de atosum ye no ebra me say kata sensitive part kata sensitive part to me kata the sensitive part. Use the Otec logo to be there. Fabia. And the English now but too much. About the more sociology English. I ensure now to Tomabo. Me can no. Me try wo. Ensure to abo mo. Abo unsu ni the abo mu ni bia. The abo mu ni bia. Enti first picture no de da so. First picture no da so. Na krachia ono na eye wo fa na wo de akwada yi. Ekọ wirem e ma asase mu ekosi ye no. Awura wo oba no wakọ akọhwe no mo kire ho. Ontimi. Me pacho dem bi. Ontimi nkọhwe. Enti wo de ufiri buase achi ho ne ba ye no ne de na akohim. Me ba ne kola. Na wo ho na wo ne kasa. Say be a mobile phone so ana bibi. But so many ne kasa 3 days time. 3 days time. See ade chin ya me yes say. Kan na no kwasi ada inka meba. Ti ne branda. En yes asem ni see ye but enam say ba bia ye wo no. Ye wo numero so. Oh okay. Ti ho no network ni ho. Ti so kope ba bi no agina ye ko. Ti me so say nam sa na nti no see ye no. That very day ne die man ti na de chin ye na bofu obefa me firi ho mesa ba oso hono mebusa wo oba de achi ame the second photo chirichiri mu kire me second photo akra sabire so me hunu se enipa miensa omo de rubber ase ho na omo peja nipa bia onhye atade na woda ho no omo de ne to rubber na omo de ase ho no so sabire de omo de no atoso a atose ombe chichire no na me hunu mama krachi we ntina we so di aposifo mienu enso gina me bonkum so a odomo ewo ho o play very vital role o ya de o play very vital role free say wo hwe mfonyini na o ye very visible ewo mfonyini ni mu bra ye koduru ho bra ye yi ye de ne beto ba bibi asabo wo ho do bra ye tam no de na to police for robber ni so nyina no ono kra na aso ne nsa na ato ayaya no ono na asom na yaka ne nan no abo ho ene ye de no eto ho owura wo ho te sei bra wanim na kasa de ma wo wudi de sei ipacho midindi pom Godfred wam Godfred pom Godfred woni aba ni ipacho ani oh Godfred okay what de ye hunu wo mfonyini ni mu pa say yawa me pacho ani enti wo kura na wo so ne nsa ne nsai ma ye de ne to rubber ne so ho no me pacho ani we ye yini free hin wo nsuo ni mu me pacho asem ni si ye ne de na mini ho aha to bo ansa me pese me hunu ba bi a
ye yi ni fi ana ye yi na free ensuo na anka se mu de na beto sa abo we so de na uni ho okay afa mi enhwe examination of the body what dey say na wo saw ni mu saa no na je say wo be body ne pa wo hu de wo body ne ho me pacho body no me dru ye no me ben body no pa so ndi na ne ha kakra na atwa like ebia obi a watobo amana twa ene ne hase ni tri ho sei no ha ne mama so sei ha hwatwitwi ena ne mfi mu sei na twa ho so twitwa kakra na hwatwitwa kakra e ba chwane sa na hu ye ba chwa sa na me hu ye sa bre no na ne ntade we e ba chwa omo frɛ ma me koen de na odadaja so nti me koen no se body no obi ani ho na ai kromofo no so me na misafiri ho no ko bo kromofo amane na me pa cho twa aban e de be kata akura so me enhwa de bi pom wo eye dan na wo te sa wu we kura e ba cho na me wafuom Asem bay no si mi share ne fie si ha so na mma men so ntiapo na minim se wo demand this guy asende ama men so ndi be 2 minutes no asa frɛ Otec 102.9 FM na me frɛ ana me receive call na me bisa se ahen for asem bay ana wo se wo hia me fie si ha ba bia na men so ma woro na mu twe so ndi me rashi eduru fie so ndi me duru fie no se mo fa so no wato nsuo so ndi emame de ahokeka ekohonom so de me koduru yen so na no kure na akura no so wodan su mu adonfo adoma yi akura no ato abo no so ana me koe yekuhunu yi hwanum ne be yi ne to abo de so me koe ne de no mayi no ma mfa mani ahunu se asimasi na so benten ote se kwanche abofo ne be yi no me pacho Dabi o mu se ayi galamsi site fo ne bi na eyi no ensuo ne mu wa omu complain say ho no ba bi wo mu wa pa ba mame ana ma de to mintunu mantimi ansi man check anwe omu ka kire wo se akwada na ne call se wo kodware mu ana so oni obi ne call se wo kodware mu omu ye nipa miensa na omu nam so ndi omu no complain ai omu asema omu kire mu ste omu so omu ko fa nua ana omu ba ana omu ho aye fin no mo so mo si ahohoro mo ho o mo si adwarem bi so nti ene ko fa sa sem we de bai o de me san ba so nya botre mo me enioma bi wo ho a oho asemi enhwehwemu bibiri wom enhwehwemu bibiri wom ba de ye me ya se akura ne na na ye Cecilia papa se ompene ma ye mpapa ye mu no ye wa abusia bia ne na mamre nanso eduru ba bia ye wo exceptions circumstances are surround the bibi circumstances are surround the bibi Emma ebia se me wa mamre ana amane bi kura na ye yito nchen eye bibi mete ha yi se me to me kon na sebe me frim na me fi amamre se ye mfa me nhye fridge mu a yesie me nanso se bibi ne kosi ye behia nhwehwemu a ye de me bechem sabi ye nuanu muslimifo say ye mfo mo nhye fridge mu enso ye wo biaya ye de body to se bia obi awu na ebia nye ne ya na ye betumi akosie no ye bekwa akosie the next day ana say whatever ebi wo konfa no che Dr. Dawood ni free mu na ma mi hu sa de no ho no se ye kora se be ya bibi boni bia nto emu no enti ye wo exceptions e wo niomam this instance
die sie nie mo kyere ho po mo ko bi na ugina ho ye de ni hyem nyina die na mo kyere man ne kaaye nti mo kyere man ne se nsuo ne efa no ana me se ye ko ye ne de no oda nsuo mu ano ne pija no police fo be ma kwan mo kyere man ni busa ase enti nsuo ne fa no mo kyere man ni bisai se enti nsuo ne fa no ana me se me de me ni hobi ba ye ne de oda nsuo abobo no na police fo be ma kwan me fa amu asem we me busa o fa oso won de no onyina ho ba wote mo kyere man de ne nsa si ememogya pu ba yanka wantwe no ho anka egu ne ho me pa cho de nsa si wodi ti ni yam sei ana moja na epu ba e ba dodo me ba dodo kakra oto nsuo mo ya si nsuo ne fa no akra no ono ankasa ne body ote ase no onwu ye do momfa ntosoma omunhu na momfa nsiesie manager mfama me akra ni nie osano akra ni nie akra na sese ye kan ya si nsuo afa no hwan na wo MC aho ono na yedi ni mfonyini atoso no ohye ni JHS atade na odaso wewawu we ase oho asem si but asem bi wo ho a esi a eya asembi wo ho a esi a eya okay ofa na woni akwala ade ko wiram na ankasa nsa ofa ne nso wa ha grache asemi si ye no wadwane afri kwanche aboda me pa cho Dabi sana wuni ho esi wu free ho me pa cho de tie ne se eye ane ana Dabi esi wu free ho Dabi nti asemi si ye no wu free kwanche aboda ensan returning asemi si ye ndie eyenchenchim so ana mewo eye adwuma mene me master na wo hono by cc no mene me wife na ete ewo nchenchem so ho a enti asem ni si wu asem ni si ye no eda na asem ni si ye na nkasa no ansa na de amune call mortuary no me ba beda kwanche abo me beda ho no ma adechen nti adechen ye na chese atusi kasem nti na osem san akọ ba bi a me ye adwuma no na me so me san akọ pem wa kakara efri hoba ena me de call honum esan ko pem you san call back to nchenchem so ukodi how many days ansa na wo san ba back to that day na me call nchenchem so no ade chin ye ne esan ba police station honum nti esan ye da ade chin ye na ne esan ba police station ho ana esan call kwanche abo that day na okay mama me eni enkomo a edika nwie na afi ono na oni akwada no epie ye na won kire yen side of the story ono ne so de na yentie obia wo kwane a okra ni nyame wayade papa soja de wayade obia wo kwane a okra ni nyankopon se oba obesa ba ne nchen na oba ne nchen a kwan a obefa so a obebanie eno no eye hintasam wunipa dasani unnim eye hintasam bema ye dey wona metwen wo eye hintasam eye wunipa dasani no odoma nkoma no ono nko an nim saade no obeba asase so obeba bedi nnasei wa asase so ni nyina wo kra o ansa no aba asase so enti moma mini me nkomo edikan me wia mebusa krache na no asem awia yi Sechedumase Rural Bank PLC empanyimfo abeka mensa ewo afidie yi so bibia yesikasem
usika asɛm nso bɛgyina yi a ɛgyina deɛ ɔde ahyɛ de nsa ɔno na obɛtumi aboa wo atoto usika asɛm yiye ɛde ama wo da bia meka kyerɛ mo sɛ amanfoɔ anyinya yadeɛ de dadam kyerɛ sɛ ɔno de onsika kokɔ meayɛ bi a hwirim yɛde adwane bi nso agu ɛne wɔnnɛ saa bere maka ne sɛ wobi sɛbesɛbe na koma ɛte ɛbɛte wabrɛ wayɛ adwuma tumi anya sika kakra na ade akɔto baabi na afei deɛ foin yɛka a ɔnseɛ yɛbɛtua sei na ma bɛtua sei na sɛ kyɛ duma sefoɔ nte saa na banki a afe apem ahankono aduɔwɔtwe na ntiete ɛna banki bae mfinhyia aduanan num ɛna banki yɛdi wonte ne ho asɛmɔne saa banki we wunyini ni a ho abio na abɛgyina di unyini ni ho abio na abɛgyina di na ano maame bi frɛ me ɔsena na yɛ Krobea Asante mesie no wɔse sɛ kyɛduma se rural bank ya a woka wɔn ho asɛm no me nso makɔ biem account o nam sɛ mo piafo wɔse adwumayɛfoɔ no wɔn anim te saa nam sɛ ɔmo anim te paa yɛnya asɛm ketewa na sika Krobea wo kwagye bosea ne yɛsan ma wo adwene mu miemu yɛmia wadwene mu ma wo sɛ metɔn adeɛ sei wɔ kwan ho deɛ na atɔn ebi a metɔn bed sheet ana metɔn towel ɔmse okay yɛnkɔhwɛ yɛhwɛ yɛ no bisia yɛ a wo bɛgyi oni ato susu akyɛ yɛ ma bisia sei na emum wɔ hai sɛ ayɛ kwan ho sei no enka de saa adeɛ wei a na adeɛ wei ka ho bi a enka bɛbɔ hwɛ wɔn mu mia wadwene mu sɛ bɛyɛ a wo betumi na sika no ɛso aba mfasoɔ ɛde ama wo umpe wei na apɛde ebio ene manager wa ha manager adwoa yagwa miami nua ba owura Prince Ajeman ene owura Steven Sefa ono nso ewa habi empanyimfo me mamu akwa abebro na mumpomu very good ye de nyankopon ase nenso odemo aba beka yense bio ladies first ene manager fa yewura secheduma si wuro bank mu kakra ka bibi wo bank ne ho kakra na fa kyerem ye bi na ye first time kra na Krobea ne manager hia ye mensu metie ka bibi kakra fa bank ne ho kyerem ansa na mabusa wo nsem wo ampese bisa wo yo akra me da se mechia wo atiefuo ne wahwefufuo nyina yama obia good afternoon na ya chia insoso ni ya chia secheduma se customers fo nsusu nyina ya chia wo bibia wo echichiri ne benche ye nyina no ya chia wo si ya kasa secheduma surura banga PLC a eba Asante memu ha anasa oba omanga ne mu ha no mo 1980 enie yeba ye di 45 good years yebanga eba ye homa asembia da ye homa ye hon tochema wonte say yen customers be di yen akwa kogina baby say secheduma rural bank ye buna faso secheduma rural bank entesa yeba ye 45 good years ni say ya medi ka eka ye no ye be 8 branches and 3 mobilization centers before say Bank of Ghana ebema wakonya amowa bie nkrabata ni bikra aka bank branches na wo no na enye easy na chese wo ye no kwafo we enye customer sika na wodi ye wodi di wuduma na say ye na nkasa ne ye boye ho emodern na 8 branches ne 3 mobilization centers yin so na etwe ye ho ehia wo Asante mem heya na yedi yen ejuma secheduma se rural bank ya wo products bebrebe ya wo ordinary savings account ordinary current account ya wo corporate account eno no bank bi wo hono na wodi wusika kwoto hono na wo wodi akwoto wo kra no ni esa etetew enti no entose wo onko jiwusika na sika na san na sika na yatetewa wa wo nko ho ensu sika no asa free account nim secheduma rural bank entesa ye wo mebada ache ye wo savings ye wo susu account na afen so krampo no ye product ni bi in case so wo ye
Anasa a social gathering. Memfa ne say bia wo ware anasa so wo di birthday anasa se usika enso hon ma. E bia dwumadie bia wo di a woto nsafre ni padom do. Okay. Such a Dumas Rural Bank, your horse, your bedja wa etu. Good. Edie, Ura Prince, my memra also. Na sanye manager bie bank no ani e de akere yen se no yen hwe services any products such a Dumas Rural Bank ankasa wo ya me ba kwa menim se no nam de me ho behiem. Yo, Krobea me da se. Good. Chankoma watiefo na afin so such a Dumas Rural Bank adwumayefo nyina ne mpanyinfo mu da ya no. Okay. Your product and services the bebre me pensem wo services no afa no services ye render ewo ya soe anasa okọ any of your branches services ye render wo ho ye wo Western Union transfers so be send you free amano ne obetimi akọ any of your branches na wakọ isika no kama eno na nchen so ye mumu transfers ewo ya soe ye mumu transfers ewo ya soe afin so yesa Infane say Ghana Pay ewe ho. Yes, I interbank transfer. Say be also any scale fee such a Dumas Rural Bank. Ako any of the commercial banks na niha ye be ewe yasue. Good. And also non-chain products ye render yasue ye be so ne say ye will loans. Say managers can ye will loans ewe yasue ye ma smart loans and ye loans ye ma Oma itio makafa controller and accountant general. Okay. Ye work here for so alone ho. Say no scan ye funeral and social loans ewa yasue ye wo microfinance loans susu loans e ma boja for and so no chire me mu ye kakra. Okay. Susu loans no on o fa ko emfa say on timi mba yasue eni emedi dwuma yen crofo ko ekwaji sika de biara. Okay. Inti no ye hwe wa hoden na ye hwe sika bebo na ma wo sa sika no inti no onsan ha ho emba ya so ye so bia obetua se na yen crofo ko abonten ekwaji sika no saa na obefa so ye den etua loan na ye den amayen. Eno so na nche no your group loan ye maame no ma omo owo igwadifo boja for no ometima ka mo habo nipa miensa enna enum ometima ka mo habo na aba ya soye so wo mon ka mo humum adwadifo no sa pepepe mo ba ya soye na mo beje bosia friend group loans no. Okay. Good. Ajamanie ye kan obi tie na obi asem a wo kan se me wo sika bi eda me ho me pe bibi e de awuram se be ya menya mfaso wo so obe recommended dia na ama me wo seche Dumas Rural Bank PLC. Okay, Mr. Krobea, me da say. Investment. Okay. Sika no se ba be da ho obi be kan me de me sika beto bank wada ho a me nya mfaso bia wo so. Fabra seche Dumas. Okay. Ye de be investment amount. O sika no en na ho en hye kwa. Ebe mle be so bosome miensa. Bosome nsia anasa afe ana apena. Ubitimi obaba na onsa account even savings account kra no ye interest was ye kese say bi obi abebie savings account normal savings na wo to ne kakra wonya kakra bi adabetum no kra no bosumi bia be san ma interest e wo ho into sika da ye ho a ena ho kwa ye nte wo hwe so wo ho say savings any susu ye nte wo hwe wo ho na emum say special savings a wo sanya interest na de wo pe ne kese mu dia fa be bra ye be feasible it any amount bosome miensa emsi hu ne say kutu ene kakraka awaje wade. Wow. Manager kire ye fa ye wuram me aya ye mfa na ye behu seche Dumas Rural Bank ntem na ene ye de ye ho abebomo. Yo Krobea me da say. Yen branches no 8 branches na 3 mobilization centers. Yawo seche Dumas ankasa market wo edwanim seche Dumas market e hon money ye head office ewo ene ye branch ba konso so esa ewo ho ene ye wo adwura GPRTU for building na ankasa mu ene ye wo Kenya ase kwabiri Kenya ase ha ye wo ye ne na edi nhwe animu anase abrosan na ase woka abrosan na ase a obia be kire baby seche Dumas Rural Bank
ewo ene ewo annaga nso so ye wo dwom honom na ye wo market ho eye je na dwom honom ne traditional market honom na nkasa na ye wo aboabo nso so ye ben post office no ne ye wo tafo nso so ne ye name mo fretro anasa club 600 ena edi nhwe animu na bompata nso so na eye edum ye wo box fm echiri honom na Moshi Zongo, ye was second station ho. Na about 3 mobilization centers nanso so na ye wo enyinesu. Enyinesu na eye edra seche duma se municipality. Ene ye wo chechere efija kwabre north. Ene ye wo edidwan eno so wo mampon municipal. Enti na sa branches we na seche duma se rural bank. Yewo ayindi ndwumadie. Okay. Se bibi kire me so, me pese me nemo kasa adam pese me busa bibi e fa mo ho a ma me mo numbers a me frɛ. Your numbers ni 050 168 27 37 050 168 27 37 and now 050 161 79 24. Okay. Out of 20, such a Dumasi Rural Bank PLC and Komoba ye boy a who here means to me ye Jumura. Majuma ye fue mamma won't table top watch it. Met me the warmer fat such a Dumasi Rural Bank and our prince. Yo, Krobea. We are Jumara na utia or Keska if I tabletop. Such a Dumas bank or say your best sasa system ne free amount. Beba was say on how home by ho and I also workers in and by a sway there be and say between a mobile or nasi. Wow, you will be account my own in any Juman Ankasa. Send a bay abusumi biano. Bit me at your maka afa such a Dumas bank. No, so ben was also the be discourage table top of payers and don't discourage you, mammy. Paso so the be quite. Paso I decay was when I say, Yan fan say it's your 30th of every month. You do be Busumi 15th of October. It be emergency biaba. A book careful to say the idea of was as one shaba. Yeah, when you break. Ebi and cry school fees be o buy away unhia se unhia ska akra dia support yeah your horse be ma salary advance and you fa so ba ko nya say salary fa ye ho no ma salary advance obetimi abeji se sika na e da koye de person de ansampo na salary na eden abetum eno na nche no so sa akonya se ma loan okay yes ye ma loan kama person bia unhia bia e bia o de koye personal na bibia unhia se o de ye bia no eno so ho and so far so ba ko e wo se e wo ho abra osika efa se twede masi wa banka na se o salary efa ya so ye no fa so ba ko asa benya e wo e ho no so eno no okay sefa wo de na be ka kire ye ni ayetie na ye mebie ya account wo se twedumasi rural bank de na be ka kire wo no ni akrobe da ase de me ka kire ye tiefu nyina Asante man and beyond obi ane se Otec 102.9 se twedumasi rural bank your home sure ayi ba kwa na me kan fa loan ho kra no de sa ye kra ne se ye nsure so adwuma bekoso bank bi bu ha ni ye tatawo na wantimi entua ye de na wodi kaka ba ko si ye hwe so adwuma no bekoso se na ebe ya wo begia wo betimi atua ne ye no betimi asa ba dai abeje foforo enti ye nkwa ne bank ye bompa ye ma so adwuma bekoso enti unni account ye ho a yesre sure try so beba sure untimi ma afre yen baby a obi a no be di djuma dia dia be ka ho ba kokra akra be ka ho aka ho asem ne se usika no kra da wa sei bank kokra ya de hia so account na nya aba wan kasa ya mobile banking aba utimi usika wo phone so magic number no utimi usika wo phone so wa utimi de efro o phone so de to so utimi transfer sika de mo obi a any bank wow inti ama bank na style more easier wow we accessible everywhere en hia so wo ye honko a baby a wo Ghana ha baby a wo de bi account no wonya bi nko awie de a doing transaction with us there easy obi so wo aburuchire obetumi abi account ne mo dinkita ho de hia ye ne se account no be bi no
si etimi bie ma wie de ba bia obi ana me kan no utimi transfer sika ebitimi de abeto account no. Very good. Manager there na abeka twa to akere woni eti. Krobea ni ameka twa to ne se ene yent na honomo emfa sika ento dem. Sure. Akronfo be ba be wia. Ehyehyia wo ho. Akronfo wo ho. Enti yeme ye ni ada hoi ni yeme ye ni ada ho se banga ebeboa yen. Yen yi edie mu. De bema yen etu mpon ewo abrabo mu. Enti no make say na no afa Ghana card, wo passport pictures, na utility bill, say water bill, and also light bill. Na wo de akọ any of our branches, and also number na midi card to jano. Wo fra enchechemu biara ewo ho bia no. Me boss ede ebema and also say baby awo no obe direct to the nearest branch ebenwo. Tina. And your sample number no be o mame na yem fan sorry. Number ni 050 168 27 37 050 168 27 37 na 050 161 79 24 ekosi yo na nkasa ho fearful masura bank empanyimfo me da mo ase na awie adofo empanyimfo ifri sechedumase rural bank plc na sene watie no onua eyede ye ena awie yaka akira wo no se wo mpese wo bidi wusika sem ene wakoma ebedi agro yese ba bia wusika wo ne ho no wakoma wo memma wo bi mfa ni agro keka wo ho na ko bie wa account sese ya e wo Sechedumase Rural Bank PLC kire se wonom ani sika korabia papa no numbers a wode ama no maminti mawo fresese ya na wone the CEO himself yewura free manager edawi kwamna unu ya mechiawo why eye 050 168 27 37 and 050 161 79 24 kaiso nyame wo ho heba ewie won mo boaye mpa sa oba Kumasi Krobea mu a onom na de basa nupa no abadwa so se ye kan ye wo basa herbal capsules ye wo basa herbal ointment se wunya basa herbal capsules no bi na se wo memene na wo ye obi a wo yafunu wo je wo ho enye wo nsabuo mu nye se bebe ma wuduru sini animu ana wo da ho wa ye mre infections bi teteo ana kokonti uni ahoto etumi pai na wo ho kyerew wunya basa herbal capsules no bia ebeboa wo pa afi basa herbal ointment ne nso o de besrasra so yo ba tane a wo de sra wo be ma kwada ne ho ye den asabra nka no asramonye no pampers rashes nye no entosi ni ahohye ni nyina akwada na to nkwanta pai wo panyini kakaje ese wo nsa oseye nie unipadua mu ya wo ya honam kankan wo so nantemu apropro wunya basa heba ointment ni bia waye adwuma wabre no me yemfa ntwitwiw na ho be ye den pa ba bi eto no bi akwa abenya bi monfra yen wo 0244 26 7725 0244 26 77 25 enra meka asem yei enenso me seka na me de akyerew onua da sani awu tie me de cars bia cars na efe cars no ubie engine so a utumu se cars no emono pa enra no me kama o cars ne ye miensa ena me ton me wo RAV4 no baako ye 2010 model ena baako ye 2018 model RAV4 no me wo 2010 model ena me wo 2018 model cars na efe kama pa ena me wo Toyota Corolla 2021 model enu say mani je ho pa na so betama okay hey 2021 model Toyota Corolla no efe pa mesra wa wutie me cars no eye kama ejina ne naso ene bo ne so da fom
de woto no no ana de na ade ba tinye se konko chiri konko esi ono ankasa ne na so ono ana eto na ade ebo ne ye me ka kire wo ebo ne ye it is in perfect condition and is when je ho a je sa number we na fresh se ya na woni ye nkasa ye ni ano na beto ate e kama pa number no ye 0244 785720 0244 785720 offer our number we ya ye beje so sesi a na ye ne wo akasa na wo ba Kumase krono mbosie Red Park a honso na Awurade fie Heba Center wo Dr. Amankwa no on ne da no papa we no se wono bibia ye natural ba bia tokuro da wo nipa dua mu bia no aduro bewura na koye mu adwuma enti wutie mi wanya how pa kese wo utim wo ho kyerew onuentena se na di asem bebrew enamu yade bi no akote wo ho kyerew ama be ma no afon aye ketekete ase nguruma sabe nka boni bi aba wo ho oba kwadwo be fa no okọ kasi be fa no okọ bi anso ntumi nka enkoye mama wunya ba Awurade fie Heba Center wato adi sekre yade bi hawo moja broso ana asikyire yade o sabi ana waye mrempam sabe wonsabuo mu nye nipadua mu yawo yade hawo de wo na animu o entena so bra krono mbosie Red Park Awurade fie Heba Center beso ya wade so ade wa na benya akoto ye number ye 0241 09 3915 ena 0549 20 6633 na 3p garlic mixture den so ye dura Piwak natural health for na this edro we yaba edro ya ye ka ho asemi se wunya bi na se wono mo natural garlic wom enti e ma power for your daily activities wutie mi o pressure enyina yie o cholesterol e wo soro we immune system nya dwuma ye enti yade abobo basa to de bi kura anu ahohono ka se duabo nya duabo onua koto 3p garlic mixture e fine bro na ba ni peduam no enclaim free na nyu ahoto uba misi Heba kol na dan Heba eni ba bi eto nu bia wo benya bi ye number ni e wonti bibia ase afre yen 0248928824 ena 0201000021 na wonhwe Volta Drill Limited nso yetunzio onuada zani misi yetunzio na nya nsuo bia keke se ensu papa no enye nsuo a yetu ama oni nsuo tiemiye nsuo a yetu ama weye papa eno na ye nsuo onum nsu bone a benya Taford na wo mpesa ade no bidia ma Volta Drill for omo na akram fidie ya edwa asase ni mu epayabuom wura asase na ya ase kotwe nsupa nsukroje de ba entu fie ho wadwuma mu ho nsuo adwuma na wo ye ana he keka ba bia pese otu nsuo bia Ghana ha ba bia wo bia wo esrem kura no a ba betu nsuo ama wo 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 sahwi ya ba betu nsuo ama wo se bia ya matwa na wa ya beba o se kwadwo krom Yakobo brao me che drop in free ya matwa de ko se kwadwo moto nsuo enti ba bia wo bia ya ba betu nsuo di ama wo ena so ma nkwanchenfo bia betu na problem abamu a fra yenie mesiesie ne kama mfama wate Kumasi ahodo da man ya na main office wo ukosu nwan tachima ne do ma nyina nso a ye wo ho ye number ne hia je frɛ yen ye 0244 299520 ena 0266 43 2210 na digital Heba for na di grow fine herbal tonic nso aba grow fine herbal tonic ye dura wunya binom a onua wawie obi ohwo aduani panie hwefufuo nie hwaponchimie talapia ne gusui talapia na yekese no nketo na ye tilapia nti obi ka talapia no na yekese no talapia guguso ye dia besi wodi a wuntumi ndi da manum ato kodnum grow fine wate wo obi a wonsa ne onan ye otititi dura na dwo a wuntumi nna wo sori anopa na honam tutu oba wonsabuo mu nya saduro we die wo ye oba na wo problem wo mensisi mu a aduro a wo hia nie grow fine herbal tonic aduro ne ye kama
won yare kora no bi kyerɛ sɛ necessary vitamins e wom ne boa oni padua no mani gina brane ɛna wo yare nso na nom grofan yama hota wontam Oba Misty Heba, Kolinak, Nina White Town, Blumha, PFA, Ewatafu New Road, Smadeba or Boise, baby a 2 Drobiana Casope Grow Fire. Where we your number is 0244 59 6532 0244 59 65 32 Abapa more. And they are the biggest online shop in Ghana. They say, yeah, my man form fast or can and watching. Oh yeah, on social na me ton we wan hwe ya wo bebu se kura de trick ba ko aba oh you deliver paint oh you deliver cement baby awo bia ye de bebrɛw muntie o wakotwa obi ne shop no de ye saade no enti onni be deal na ono mom de ono ni di akɔ oda ade no every shop papa ye deliver the amount say una udin kan frame mfa ansame na wadin kan aframe a ye de ade na ebre na na sekira ye koduru na na ho a ebedin kan aframe ti ye be frɛ ngofo ne de nioma na ba o osi o wane send this kan mame ye be send this kan de ama ono na ngofo ne be ka se fa uska bra na enyi nioma ni ngo o se we ma send ama mo boss ye boss be se di omti social media omo ye no enti mesrewo eni abapa mofuo ni dwa woman na yet the trustworthy online shop wa ton very best quality and affordable things in Ghana here. Yes. Omo watafo 3 miles Sakasaka Park wo na de bi ehia nipa da se niwe yenda da se tremu nyina no ye tobi enioma ye yusu ye kitchen entade a ye hye nioma ye di nua na ye phones laptop fine TV air condition wa name them name de wo hia bi aye tobi hwa ba portable washing machine kra no eye 390 na Ghana cedi enu 4 million tobi che wate wa tobi yusu wate je number se wuntumi download the app in free Play Store na App Store bia wo use yama number ne ye 059 338 6133 and 059 339 1848 and now we California this year enkomo akwada ketwa afeina wasi na brabo kwa so sebe wakohia ne nkwanhia wuo akwada ketwa omo brada na ohwese obeboa ne maame na watumi akọ secondary school wansi secondary school no demo da JHS ho a wode apem wawukọ say wadane fish ye de na kọhye fridge ye twen akọ akusie krache wo ye fra say me ba twa fra ahemfo e de ahemfo pom ahemfo me ba twa sa dande ni si ona ani akora ni ko wiram me ba chire mu free fie kwan a wo ne fa so free fie e ko ye chire mu na mintie okay me ba twa na e dane e benanda nti ye sorry anopa wane me master ba ko na na ye adwuma nti omoko pai man bi nua ma no ba na menim place kra omono ko pai nua ne guye nti nipa ne ba me fie be ka kire me se enua na master ma pai no anka yanko se sambre no ana me ko bo me offers na mane ana wo se o me ko fa moto ne mbra na yenko nti me ko fa moto ne bai ono ana ko kire ono ana so emu ma kikire ana ye ko fa enua ne bai nti ye ko fa bai no na me suma ye adwuma kakra gu hono a me fa na dwoada ema ebi kai nti na che se benanda na nopa no me pese me kokofa be soso nti me ko no ka se ene benade won ko ba bia nti obekwa akogya me ana me so okay nti na me ne makwala ba ko na na enam nti enyina ebu mu koi ye kofa first one by ono akra kwate anka aba me enyina etana awbo ya ne so di ana ye the first one ba be goofy nti e de ba be goofy no na che se aka last one the last one ye kokofa ye ana ye ba nti eba no ye kɔ no nso na galamsey area oma to pit wo hɔ no nti na ye kɔ na boys ne wɔ nsuo ni mu a omo dware nti ye kɔfa last one a ye ba fie no ye beduru na omo ka kyerɛ sɛ omo no nso bɛkɔ akɔdware nsuo ni bi nti me ginai ana me sa tu moto no ana
okasa ofa unyina me enkodware bi ɛhɔ ana me de me gina ye sɛ menim sɛ bibisa nso so ebetimi asi nti abra me gina ye no ɔmo no wura nsuo nim a na ɔmo dware saa bre na boys na edware dada ne da so ɔmo de na ɔmo de ɔmo dware apie kɔ ɔnsɛ ye kɔ first one no ana na ɔmo dware ba ye kɔ first one ba ɛkɔ fie ye kɔ fa nnua no ana na ɔmo dware ba ye kɔ fa nnua ne free bush hɔ besin kɔ fie a ye sen kɔ fa second one ne de na ɔmo dware awie ɔmo na pie kɔ because of say hɔ ne galamsey site nti ɔmo no ka so ɔmo kɔ dware no ɔmo no wɔ nsuo mu a ɔmo ni dware nti abra ɔmo dware me wɔ soro ana me nya akɔ brother ba akɔ ne frɛ me ɔfrɛ me firi kotoku nti ɔno ne frɛ me no ana ɔka kyerɛ me sɛ wadi nka bɛhwehwɛ me na ɔbae no ameto me ana me so adan den wɔ hɔ nti a wabɛ me na number nso kra san yɛ new number ana ɔso wɔnya bɔne bia ɔwɔ adwuma bi ankɔpɛ so ɔde ma me na me sɛ de bɛ adwuma ana ɔso obi ankɔpɛ so me pae nnua ɛde ma no na me so okay ɛne nnua asɛm de a adwuma bi sɛ ne nka na wɔfon so nti hyia me ofie na yɛni ho nkɔmmɔ sɛ bɛyɛ a metimi akɔ ama no ɔso okay nti abra me meka kyerɛ sɛ wɔnhyia me ofie na meka kyerɛ ɔmo nsuo nim sɛ ɔmo mpie mbra na yɛnkɔ nti me meka yɛ no nti na hwan ne wɔ nsuo yi mu na makwala no ɛne me wɔfa ase no wakwala ne de sɛ ɔno ne de Samuel nti Samuel ɛne Frederick ɛda ne wɔ nsuo yi me pa twan ana me wɔ soro nti abra meka kyerɛ ɔmo no me bɔ kwa me din nti me ka sɛ kwa me yɛnkɔ no ɔsɛ fada me ba nti me wɔfa ase no so ka sɛ yɛ ba o nti me ka sa na me da me ho ana me kɔ moto no ho sɛ bɛyɛ a ɔmo no bɛba nti me ti moto no so na master ti moto no sɛ bɛyɛ a ɛbɛ sheki o mama hu sɛ me kwa agya ɔmo nti tama me start moto no me da so ti moto no so ana kwa me ne frame o inside sɛ Samuel no ɔno ne frame o inside hɔ sɛ ada Frederick abasoro hɔ ana nam so Dabi o ɔmba ha na wo mu mienu na mo dware nsuo mu no me ma misa wo sɛ ɔno no wɔ hɔ ana sese ana mu na wo bisa me a me wɔ soro sɛ waba ana nam so Dabi o mai na ɔsɛ ɛne wo hunu Frederick o nti hɔ ana me dum moto no ana me si fom ana me so wo hunu me wɔfa ase no ana ɔsɛ Dabi wo hunu nti one side de mu dɔ wo gina hɔ na baabi wɔ ma wo gina soro a wo hu sɛ ɛmoba gum but aside bi nso ma wo gina hɔ timi sɛ ɛhɔ de mu dɔ nti me tambo ba ketewa bi sɛ na me to sɛ ɛne wɔn check emu sɛ ne hwɛ because me de me nim adware nti me to kyerɛ no hɔ nom no sɛ wɔno nso kɔ na sɛ nke sɛ ɔwɔ hɔ nom na ɔso ne mu a wonya no because of said nipa no wanom nsuo nti so ɔno nso so kɔkɔto no hɔ nom a wanhwɛ ɔbɛkyena ɔno nso akam nti hɔ ana me de aprɛprɛ frɛ boys 3 ɔmo ne galamsey fo ne bia nti abra ɔmo no beduru hɔ nom no nipa baako ɛwro dinka ɔro ne ho san kokwa kosi nsuo nim nti nkaefo ne yɛ sɛ ɔmo de ɔmo nim adware nti na sɛ ama baako no nso ɔno no pɛ sɛ ɔkɔ nsuo nim no ɔno nso suro so obewura nsuo nim nti na ma ɔmo mienu nyina gyina hɔ nti wanam saa di mirika me wro me ho yɛ sɛ nka me kwa akɔ wura nsuo nim adware nti me wro me ho na me wura nsuo nim no na me se Dabi me nim adware na me wura nsuo mu kura a me kwa akɔ ne sɛn ana me saa pie back nti me pie yɛ na me hyia brothers 2 ɔmo nso yɛ galamsey fo na abia na ɔmo ne di moto ɛne mefa ayɛ pipe no ɔmo use no galamsey yi no ana ɔmo no de ba nti wana me ka kyerɛ ɔmo sɛ me sra ɔmo a me ofa ase mu dware nsuo mu but me yenhu baako nti yɛsra ɔmo mɛyɛ ɛmoa na nka yenyi akwala no ɔmo mienu de no krani ɔmo yɛ ya na ɔmo wro ɔmo ho na ɔmo di nka si nsuo nim nti ne me gina soro no ma like I am a hopopo because me nim adware me so me hu me ofa ase nti ɔmo ne dware ma atwa ɔmo ho hyia ya na ɔmo saa pie na ɔmo se baabi ɔmo no duru yɛn de emu dɔ nti anya de sɛ ɔmo no betimi akɔ hɔ nti hɔ ana brother baako ɔno nso galamsey site hɔ ana ɔdi mirika kɔ frɛ nipa 2 free China hɔfoɔ no hɔ no bae nti ɔmo no bae na ɔmo nso san bɛtɔ nsuo nim nti hɔ ana meka kyerɛ brother na ɔkɔ frɛ nipa 2 ne bae sɛ ɛbɛyɛ a yɛnkɔ srɛ China ni sɛ ɔmbra na nka onyusu machine no ɛmɛte nsuo ni sɛ ɛbɛyɛ a mehu me ɔfa ase no anɔkwa boy no nso ka me ho ana yusu boys na ɔmo no di nka bɛtɔ nsuo ni mu no ɔmo moto a na yɛde kɔɔyɛ yɛde moto ne kokoduru China fo no hɔ no mo no China ni ka kyerɛ sɛ wɔmba ana ɔka adan nti na wɔmba
asem we esiwe site ha wonim se betimi anam so kra ma yadwuma kra agu ana brother na China ni ka kire ne se ne bra ni ho nti enya de se obema kwan amomatu abobu ai machine no akọ ho no nti wonu man eguso ne guy no eguso pre ho ana brother ba ku dimirika bae oba no oteatea mu friend e follow nipa na oba no nti e ko no se wayi omayi me office no nti abra e dimirika ekokoduru ye no na omayi me office no ato ho no a woda ho kaja nti abra mo woda ho no sa na me ko na me se Samuel me kasa kire mo na mu pie na nke ko ya anka we ansio ba hwese motima tena nsuo mu amade abato mo office efri na de kure me na makama mo anti bete china bi wanhwe abafan bi kura be kasa kire mo mu beti se de wo pen anya si awi asema metime kan nyina no ana ye pie ni dimirika nti ye se yusu awbo ya nde akọ na brothers ne ka se Dabi ye yusu single moto no se be ya ye na se be hare na etimi de akọbọ amane na de be bo amane wo fi bra ye yi na wo kọ honom no na ne ba bi atwitwa me pa cho no de because of pressure na e ba ye nti ana me nso bibi se kura nto me da na me yo kada but my she accident bebre but me she accident kura even meka so bin sabampo ate ana se kura da ba bia enipa na wo se otumi yi no eye ono nko anipa ba ko pe single handedly no yi no me ba be dru hon de na brothers omo ho no mo do so kakra metima ka se ombe bro be nipa be 6 ana 7 nti me dru ya me miamia ne yam sei no na eye wa me fa se nsuo hedan ni yam gidigidi nti me miamia ye no ana yi ne me fa se ayi kakra bi free na num bai ye di anka no pa nti nice anka huru no ene ba out nti ba out no ana me yesa nti me pie ye ana brother ba ko na ono ne ka ho mu gina soro no ka se we de wanu mu nsuo nti be ya monko bo amane sese na asi na ye den na o ka se we de wanu mu nsuo mi wa nsuo na afa no ye ono no se ono mu ne yi no brother sin ne yi no nti so ono ne ka se so mo ne su ne yi ne to ho no nti I don't know say bi o mu yi ne to ho no o mu dinka miamia no ana bi o mu hu sa ana se bibi sa de a mintumi nkyere. Okay, so because harsh question only Samuel ena moku akwala ande na to nsuo mu ena mo ba be ka kira bonten so for say okodware nsuo mu ne nsuo na fa na obi so bi say menyintum di ntia menyintum ni say akwala ne me office enye nchen me maame ene Mrs. Tay ye nyina mfa say maame baako papa baako ani yakoisi yakwa akope bibia bedi ba ya nkwose yakwa akodi ewu na akwala nsuo ne fa no na ye mia ne moja na eba wo na nya onwanwa anokwani se nsuo ama wo na emo moja na eba kire se ya boni bibi mimi akwala na fusu de moja ama to me no mimi akwala na fusu meme ka mo kire hwasem okay nti ho de mimi anra inside ho nti later na me brother and be ka kire me say omuso mu mia akwala na fusu no na moja eba Asem Beba Dabi akure ma mo na ba me kan bibia se amona ba sama imudu no kure me anka samaka ato ho se mo office ni wuo no se minimu bia hwe na mo office na mfa nche me o me fa won ko me fa me nko so ni mo nansa eka tunsuo ni so nansa de o sama nya na adwuma sa minim sa o se ensuo so ka ho tobo sama nya na adwuma sa se wuwu foforo sei na de ewom ne se onye ohuntum se wawu onye ohuntum ti sa abre no kra no wonya nya asetre tobo ansa okay o ka de ewo nsuo ni mu me se me ka kire me office no eni nsuo no because omo say ye ne de ewu akɔhye nsuo no na me se nsuo de enya de ketoa na watimi adi bɔne de akɔhye nsuo because kwancha bo honom na yete no yetete nsuo ho sebi obi kura akɔgya ne nan egu nsuo ho nsuo na afa nche no na nye se ye na nipa di na no ka se ye di ewu akɔhye nsuo ndi se ade se nsuo no ho ampa
na sɛ yɛ ne adi awu abɛhyɛ no ana etwa ntorɔ sɛ nyɛ saa de a hwɛ na nsuo no so amfa mfevae ba si enim ho hwe ne um sɛ yɛ sɛ adware na ɔmokoko dware ana saa de nso si yɛ de a ɔmfa yɛ ho nkyɛn na yɛnkɔ yɛ baabi asema meka yɛ no nti o de ɔka sɛ munim ho bia ma ne mfa mo ho nkyɛ mo no de na nka ɔka sɛ nkɔ mfa nyɛ mo wɔ sɛ wɔkuyɛ bi because bible no kora kan wɔ sɛ de ɔtwe se kan owu wɔ se kan no ntimi nkɔdi awu nkɔhyɛ nsuo na me metena se enidi nyaw no waku wo fa wo pɛsuman sɛm oh menyɛ sɛ me pɛsuman sɛm me pɛsuman sɛm wo yɛ aduro menyɛ aduro ba de wo ho ne sɛ na me dika akyi ne yɛ adwuma kɔwa nti enam sɛ yɛ kɔwa ba na nti no na like every day bia no wobɛkɔ aba ebia wobɛkɔ wokɔ kwan so yesi beto wo ba wo medru kwan so no na bibia si ana me ka kyerɛ papa kuma ba ko no sɛ o ɛno de ɛnyɛ yi ɛyɛ ade a me de bɔ me ho ban sɛ memfa mo me ho ban in case of say bɛkɔ akɔwura problem bi mu a ebetimi ayi ma free mu ɛno ne ade a menim wonkɔtwa wo fa si mfa ne nyɛ hwe Dabi atie for me twa me ho aba apomode mapade eno ne Hepa Plus mixture Plus Hepa Plus mixture etutu malaria na se kura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba buso me pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye nwanwa mo aduro ye magenu wa bi abusua pomudin ho hia me yie esne bibia enti me manom pafie ha she wo ye Hepa Plus husband ye de wa Hepa Plus husband and the one so wo ye Hepa Plus wife na abo no Hepa Plus mixer magie duro ready pa pavi plus mox ena Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada wo nimfie du mienu nka ho our pharmacist na heba so etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG ejweden kraso ya. Mira. Yes, my dear. Ene die. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na edie be pa na me sie wo. Wo de bebe sie me da. Oh me. Adaminim. De me die sie wo an say. Makoto Dawu 360 capsules. Ya manom ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na okrai. Me ma Dawu 360 capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma. Na atumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se nansan na wo complain waposo usisi eni ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Wutisi ye yo. Se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me mini 360 capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi na memene. Ai twi na memene. What be bia so free se require mu. Enuom yenu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do do na mu. Hye no so se eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ne obi a onya mfinhye dumienu. Bebia ni afre 0244886437 and 02016871717. FDA age adwadie nkratoyi atum. Obi benya wa na free yade e na apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule and selenium and wasum dia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkoso hwe setimi sanyare wa be se wo hane akire esikyire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke and de na pos wa ye future life smart food bebo afeidie aya busuan chemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ya adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya esikyire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba wa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yafunu ya flat no wo hia smart fiber any zero smart food a future life smart food di abane
ya Bolivia Enterprise na akɔfa nnuane yɛ bɔ ɔman yi mu ɛnkran wɔne Ghana Telecom University no yɛ opposite Kumase wɔbɛn Sofoline alignment ɛna Tema wobɛnya biato Evergreen Supermarket frɛ 0246 010150 0242 878090 Future Life Smart Food ɛbɔ daakye ho ban na me papa nso uso no ma odi wi eno mo wa hene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare me ho kura dwiri yen ye do mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic anka ba yen siye pa ka me kire wo na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa mo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic oma ben papa abefu fidi e free India na yare ni hye ebe kire asa kire ho adura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bia se wota free ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja de yen emema ye mre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture aesthetic ho yare nyina wo ya detox etwi free ni peduani mu ama wo ho to free se se yemfa yade enko ho nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be ho Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Owura bra Dabia Sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama wutimu enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wo mu Aja Asante mama nie emprensa sunie na metu die ibi nanso ankwesiaga ba akokra die enkofo yi se akwesibuo so boso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie ono mu ane tu yo emfiduduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba obo ho ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free se owo mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojoda aban heye bi kohosisie we di oponko penentem de je wonu number se ka ho 0244 299520 and 0266 432210 sa wa kire mi Volta Drill Limited yi mi problem na solve Adipawre ni krom hadie wonkwa na woni madepa no piao unimme entwam me di product fufuo bi aba se unya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa simple plus so wo phone accessories be to batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia so wunya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus Samikan se krom hadie woni ade pahene no se me mochira kwantem na me ho preme kumase hadie adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die nimhwe afei kejetia ye ne G2 edie nimhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus eno ne papa Wofana se breko sisika ode money free broche nyina ode fa seche dumasi rural bank ehɔ na megye me Western Union sika nyina efa seche dumasi rural bank wɔmote bank in 1980 wɔmo adwuma penti wɔmo tre wɔmo nkwaba mu wɔmo anya branches maako enwɔtwe ɛna wɔmo anya ɛyɛ 3 mobilization centers enso so aka ɛho Jumadia banks edibia no seche dumasi rural bank wɔmo di mu akotene eyie na wɔmo nyuma pa wɔmo eyie no ebi enie wɔmo gusu airton shells no na share bia yɛ 10 pesos wɔmo yɛ current account savings account, Susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yishish, Womo AAB, Womo Akache. Saudi Sikato, such a Dumas Royal Bank, branch Bia, Ubetime, you know, Omo branch Bia. Oh, sir, and you mentioned me, Yabosi, I'm the veteran of Jumu, na Kwambe, and Mefos, I'm a Sabekebi. Omoma salary workers loan, public and private, Nina,
commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Wamama smart loans. Nano dia yedeba abaya juma yefua wamuji wamakatia efa controller and accountant general. Seche Dumasi Rural Bank meni aji wamushishe no hopa. Neme uwa mweche ya kwanwe. Wamu headquarters no wa Seche Dumasi. Wamu ben Ejano. Ejiransu wamu wa main station. Wamu ben GP RTU Abrosano. Kumasi Kenya se wamuni Methodist asafono ena edinshe nimu. Angulaga onion market no wamu ben no pepepe. Abu wamu wa aswansi kwa nusuwa. Post office no echipe. Tafo wamu wa Club 600 Dr. Amuzu Johnson. Wamu wa Bompata wamu ben Boss FM ewo Edum Kumasi. Enyinasu wamu Nursing Training College no ena edi enshe enimu. Asante Mampong Municipal edijai wamu ben Health Center no. Chechire afija kwa abre wamu ben Police Station no. Enu ntisa ya frefra 050-1682737 ana 050-1617924. Seche Dumasu Rural Bank PLC. The bank with the vision. Samas Company Limited, Club Park of Abai, Enyam Finchadu 10 years anniversary. Hooray! Nesanti on the 17th of October, Bosumia woman there tosso a dunso ya the floating strong combatis so ewo kumasen in the Monteso. Afei 18th no eye ahunidie, ye be prapra Monteso, e bekwaso ewo trade ene pachi. E di afa ho sembi na wiase ye nyamsompa firi hodoma ahunidie ene wo. Na afei sada no a na wianso fun games, Pachi Park and so ha, football bekoso, tag of war, sack race. Lemon spoon na frafufro bi eka ho ye ne adwadi for na fe kroto a won na adwumadi ne so ansere so 20th October customer service day no adwuma wura nom ne adwuma mu mpadifo bebo anan akọ adwadi fo aboboa no akọ che souvenirs kakra 22nd so ya beko nyanka fie bidomo a ewo asante mantamu akọ akoye aye ebio 24th October ya beko afie mu akọbo Club Park won dawuru akyere amansan and sada no twen yen ya beche nsuo ni bi free eye fa no on the 25th October, health screening free bonto. I was Samas Company Limited. Ajumemwa. Nana number a dinner and awards night. A Didier and one na ya baba sonso akahubi. 26th so a day chato a nasiasu. Club Park natural mineral water na. A sukroji edamusu. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Asante. Okay. Out of 4, Yadamase, Yakoya, Yaba. Aha, ye 102.9. Aha, eye, OTEC. Asem Beba Dabi Jumedi no wasugusu and every wutie and every hey and live. Na seni ya watia no Clear Park Natural Mineral Water. Eba ye no infinchia dunie enti infinchia duno the 10th anniversary no obedi Samas Royal Company Limited nyankopon nhyira won onom na akofa Clear Park Natural Mineral Water yaba obedi sa infinchia duyi na nyankopon ya adomo a bosumi de toso du nso no wo hya ase eno no the float ene be hya ase ne de toso du nwotwe no awia no onom be fan games ewo Pachi Park football park ne so ye be ball ya OTECFM kura ye bebo bi ye be race kama ye be tag of peace any other fun games on the 18th October awia no na fe on the 20th October bosumi de toso aduonu ya ye customer service day eno no ye be donation director and management ne be check clients and customers nioma what you say na bosumi de toso aduonu mienu 22nd ne nso yakoye adoye donation ewo orphanage home ewo Kumasi Krobea imu afi bosumi de toso aduonu nan ye be activation e dia ma Clear Park ewo trade pechi ye be chensuo ensuo yankwa ti ye be chensuo na afi bosumi de toso aduonu num no ya ye free health screening was Samas Company Limited mu premises ho na nanwumre no ya ye dinner any awards night na ne de toso aduonu nsia bosumi ye mu no ya ye Thanksgiving enti ya kan se ye no adehye ne omanfo mfa won hwinyimbie na dwumadie ne nso enye krabehwe na wiai Dawood Herbal Hospital enso ya so ye se wo ba ejeso krapa edane a enkane na Metro FM ni wom no sa dan no amu na Dawood Herbal Hospital enso edi ne dwuma free
yɛka akwanya no aba ma wo ne sɛ wonua dasani a wutie me sɛ stroke nwodua yadeɛ bi na ɛde wo de hyɛ bi atɔ fam na woyɛ wo ho hwe a ɛnyɛ yie a Dawood Herbal Hospital ɛna ɛma wo saa akwanya no sɛ bra ɔbɛpagya wo sɛ yɛasikyire yadeɛ mogyaborosoɔ bi anaa hepatitis B bi sɛ namu yadeɛ bi na ɛtete wo de hyɛ bi ma yɛ wo ho hwe a ɛnyɛ yie a wode ɛfa ne bra Dr. Dawood nkyɛn sɛ yɛ ulcer anaa prostate mu kokoram ɛna wanya ɔbaa wo paawo ɛma woba papa no bɛboa wate Nyankopɔn nam ne so bɛmo atumi awo bi wate ɛna sɛ wo nso yɛ bɛma ne da fam bɛm woyɛ ne hwie nyɛ yi a wo nso keka ho wate na akeka ho a Dr. Dawood Nyankopɔn nam ne so ɛbɛpagya ama wanyu ahotɔ yade a ɛtete wo deɛ wotena wa woto so a ɛbɛha wo enti bra ne nkyɛn na papa ne mfa ne duru nka wo ne number yɛ 0244 88 6437 ɛna 0201 681 717 awia de fearsome 3 ɛyɛ Hepa Plus Pavi Plasmos na sɛ nuom yɛnsa a meka ho asɛmi ɛyɛ Ebenage Hebaafo na akɔfa sɛ duru wi yaba onua da sanie sɛ wunya bi na sɛ wo nonom a nokorɛ me sɛ wo sɛ ɛbɛboa wo nipadua no sɛ wo pɛ sɛ wo nipadua no gyina brane mana hoɔden daa ne daa kɔsoro na to pampim fa nipadua no hoɔden ho sɛ bɛyɛ a yadeɛ bi ntumi mfiri wawora na ɛmɛbɔ wo nhwe hɔ a ɛyɛ anonom Hepa Plus Pavi ɛna Plasmos wa stroke yadeɛ tete wɔ emogya buruso nie asikyire yadeɛ nie srade tam adɔre wɔntini mu nti mogya ntumi mfam watenka atekɔ ana nipadua mu yaw na ɛhaw ɛyɛ typhoid ana infections bi emrɛhwɛ wɔ mpam na sɛ wodwene nipadua na hoɔden ho kanea de aka nyinaa yɛ bonus Hepa Plus Pavi Plasmos ɛna ɛboa wo ɛwɔ saa kwan ne so enti kwa baabi eto no bia na ka sɛ wopɛ Hepa Plus Pavi Plasmos yi bi yɛwɔ bia nsuo yɛwɔ bia atopa yɛ sɛ wotɔ bi na sɛ oyu so ɛbɛbɔ apa yɛ number ne yɛ 0542 77 8572 ɛna 059 13 67 898 na homka hit patch no ɛno nso wodwa so o sese yɛ a me ne wo ka sɛ deɛ akwanya no aba ma one sɛ wo ba Genai Pharmacy ɛwɔ Patase wokɔ Afadio Pharmacy ɛwɔ Bantama woba Costa Pharmacy wɔ Adum Pampa so wokɔ Freddie Mens ne Lancer Pharmacy wɔ Keu Endom Pharmacy wɔ Ejeso PFA Pharmacy wɔ Tafo ɛna sɛ wa heba wɔ Asante Mampɔn a ahomka hit patch no wobɛnya bi ahomka hit patch ɔsi feel heat no saa abrɛ yi a meka sɛ yɛde twe yaw ne firi nipaduam Baby a wote ya wo nipadua mu bia no kɔtɔ ahomka hit patch bi na de tetare ho fatare ho na wo de tare ho a wo se heat na ebon kakrakra ɛno na ɛfa pains no ɛyaw na firi wo nipadua ni mu ama ho atɔ 2025 and beyond dear we say no to pains no more pains into omia use ahomka hit patch na bɛbo apa your number is 0248 50 9003 and a 0536 64 5334 unya fresa homa we ya yen ye dia homka hit patch no aba ebeje so ye do be kasa dia wonte ase no ye be kire mu nso dia mawo na Asasu Herbal Center onom na akofa kubi herbal powder no aba o kubi herbal powder de hia ni se obenya wunsuo de obeye ni se tea no nsuo de no se kubi powder ni bigumu a na wakanum abam ebedim na afi wanom se wonya kube nsuo bi a wobetumi asabi agum wokanum na se wonom a wawie se ye koko bi kura na wudi na wosabi gum na wokanum di a wawie me se bema se wode a wo se wo mensem no enkoye o mensem atofom waboge bi hoka 2 minutes nko anti wo fa osika ni di o pesa wo kire kakra e wo mpanimu a wo kire bibi kakra bi wa kwatia ho a kire bibi kakra bi wate eya yusi kubi herbal powder eye very excellent kubi herbal powder eye very powerful kubi herbal powder se wunya bi na se wonom koni padua ni mu a nokre me se wo se obema no begina so ne begina so yie amwo hu say yes to me wo abibidrum muntie o bema obema da from bem
sabe bema sabe ade no afon enkoyie mfa mawo bema wa wudru simie nimu a utumi hu se enuoma nkoyie ye 2 minutes de e na ayo wo de na ye brego twetwemamefo no eno na adwone enya de pa wunya kubi heba powder no bia onuada sani wawie wadwuma mission accomplish wawie wadwuma oba OTECFM fi ahwehwe Asem Beba da before office no a ubenya kubi heba powder bi ato okoposa heba wumrum opposite Methodist Church main gate no abenya bi misi heba ne blazer require wumrum of ata drugstore wabu akwakofodia station baby a Davi ton eduane no ena mfensi adankwa ame of ata drugstore wo ho ebe Roman Church no ono nso toku bi heba powder bi ye kan onua mana moto bibi ne na wonte ase a fresofo asamwa wono no oda asasu heba center wodi kubi heba powder yaba frene number ni eye 0244 166602 0244 16 6602 ena 0243 50 5775 ofresa homa we ya yabajoso na yene wakasa enti ahemfo otimanim hai sabe abosomu tie ensamanfo tie asofo tie abofo tie ahohuma ewo mu nyina obie tie bi wo fa ase no sese kura ne samaya begina ha wono nso tie bi ubetumi aka wosa nneoma yi amabobo nyina nim sa wo fa ase ni wuo no unnim ho bi mepa tran unnim ho bi mepa tran unnim ho bi mepa tran okay awiai nana sechire nkwanta bisa wa ha sechire krom hene moma ne ntena se awura wo ye okay se o papa se ompene mayem papa oba ne hu die ku no no wo ye okay yenko sie ne saa wo ye okay Cecilia ana esi amatese yese dabe na muyi no yawada echina na awotwe se yeyini sia asawo uye okay se yenkosie no nana sachre nana Krobea asem wei eya asem a ano ohye mama usimami ensa ewo ho ate dashi buru nana Krobea mede nchia be ma etiefo nyina tituru Asante man ne ahafoman nyankopon ya adoma bosumi we ya mu eye me ankasa me maame ohima amafriye na ntachua sechirikrum hima na woda wow enti me fa kwa we so edikan amma no happy birthday in advance. Very good. Yeah, share that day ni de e kwan ba mu a Asem Beba Dabi ye be hwese ye betimi amaso hafu me mu a eni sechire kromu a ntiafo ohima afriye na ntachua me maame me ma awodapa bosumi we yam na machia obia nana Krobea eja yemfa no krento odasani ani asese de bia woka no na magina Krobea yire fi sante kotoko anum asem so abrante na asem a okaye no mi gina fidie so achi ni dodua obo ade chia me hwehwe na kira kwa na onyemu ade meti hoyi meti ahohom ni bibia di asem wei aye similar to abrante bia obo ase eno so na the same ni wo fa ase yes so de na akwaji duro the same thing na so ye di sunsun sem bowura ne nutu ni nata no nokure piem ama abusu ne nyam ho nte ase na so begina fidi kase yi so Radio University OTECFM se maka kire nsuo ni se meji nsuo ni di nsuo ni ye honhom se minim hu bia nsuo no ema no kure na dia na onkume na minim hu bi di onyae no mejina afidie iso chini dodua onye mu ade ye bebo ne kapie sie wa afidie iso krona esi ho no krona nsuo ni da so no ye frɛ wo sei kwanchiabo hene se utia se kire krom hene na na se kire kwanta bisa metoso miensa mechini dodua na mabo asem na chi e de amawo wudi asem na de besi bia ma OTEC
afidi bata ne Asem Beba Dabi atiefo Asante nana obaakofo akohunu odansini ni hwan nanso owiase onipa utu amana kantam gumu a nukure pie sebe ya nukure beda adi na sebe eburu sebe nyado yɛhwɛ enra assemblyman Asem na wɔka no bra mrantie no omukoku abrantie emfinhia dunson no ohumanifo wom no ɔgye moto no ne ma minku no preko sei wɔfa asie ɔkɔnse do die no ne ni dware nsuo nim no wɔwɔyi a obetima ma no kore na daadi ubisa ma me ne sɛ ɔbaatan ya ne nsunu mate awia kete sɛ ɔbɛma kwan sɛ adɔkotafoɔ mpaapai yɛnkosie uba no wantimi ansew ane Dabi ankyerɛw no watiefoɔ ɛna wohwɛ ma me no tama wototo abrantie ya no a ni facial expression ne body language na eniyema ha ma me ne yie etwa sɛ nokora daadi ansa ena de wo mu bia pie na mebisa abusua ne sɛ bre omu fa mu no ana otonso na nyam bia no omu bɔ krom ho mpanifo amane ne amamre bɛn ne sefata omu ye yansa ne ye fa mu na firi nso ni eno kra kasa bi sanse asɛm wei minyi ni sɛ nananom ɛyɛ amane ne amamre ansa ne ye fa mu no na kyerɛ sɛ botom nam bi akɔso wɔ nsuo no yɛtwa botom nam bi wɔ nsuo no die nim wɔ Asante amane ne sɛ bibi sise ya atodankyam to oyone bi sise ya nananom ye nyankoma de kanche ensi da ɛwɔ Asante mamu ne Ghana ha sɛ nsuo afa obi ya fredifoɔ bi me yedifoɔ meti akonya kɛseɛ so ne yɛn fredifoɔ so megu nsa yɛn fredifoɔ so mebɔ mpaye yɛn fredifoɔ yɛn fremalam wobɛyɛ dɛn nananom na kurowo mu nananom na asase ne yɛ mu dia ti nananom yɛ amamre ne amaneɛ ɛna abakɔsɛm wɔ sɛ nsuo bɛfa obi na botom nam ne dwiri mu die bi nkɔso a nsuo di kan mene no na de na bɛkyerɛ wɔsɛmede ne ko no asan kakɔ ankyɛ kora ne miɛnsa deɛ obeyi na kyerɛ ansa na wɔde nakɔ ansa ne yɛbɛpɛ mu no wɔ nsuo nim no nananom yɛ nyankoma de gu nsa serɛ asase yɛ apɛdi amoa ne twɛdi ampɔn na wɔyi na bɛtɛ na nananom ayɛ deɛ sɛ fata enti atwa sɛ yɛdi kan ɛdɔ asɛm yi mu enununu abrantie yi ne wɔfa yi ɛne deɛ no wɔwɔ hɔ no ne yɛbisa sɛ ɛnyam bia no yɛpɛgya mu no kurowura asase wura nananom nim ho bi ana na sɛ nananom nim ho bi dia ene na nokre no yɛde bɛto da sani ani ase ama nokre adaadi medase bro na na sekyere atiefo sekyere krom emem ahafo sekyere krom hene edna moate den kan osan ye difo asem we ebi ba ya nim na ye pemu nokre se ya obo ase yeso odna ne wofa ase akọ giskedro se ya bia eya fidie ya so na nya asem ketwa eto de bia ho enioma wo ho but I'm telling you se obi fa kwan ya bisu sei wu a yo nioma bako mienu yensa trebi odia haya kwan ho menka jare na asefo nana na mo hote sei oba de adumu enanso ye okuada enya asem ketwa nano na boys ni bi ka kire me se wama wo ma twetwere wan enya asem ketwa o ise wona mo de jo wan enya asem ketwa o ise se de e ma ni si kanfo mu krumu di adanse na ye yinyum anopa bia se mo de garlic no boss ya no mo de viko na ye dey atoso na feche se jutu hua afa enya asem ketwa ena wi ifa ye ya makru mu ye de emu aye enya asem ketwa be ma wudidi anwumle ene anopa no edura na dwonso a woni nso asa agya ka ho what nya dana papa so ti ase aha because wo mo ba no ho asepe no na so ho asepe wo say moto say say the bible kind no say o ma nipa dana ho no be ma o so timi dana ho na eto so nye se okoye na na krokro account so ti ase aha ti anopa na Krobea ye tie ye tiefu nyina bidi say the nchake say free jerinas
asoyɛ ɛde ma yɛtiefoɔ ne ahwɛfoɔ nyinaa ɛwɔ ntentan abɛɛfo kasafidie ne so ɛna yɛbɔ mo aba so wɔ dwumaso sonko nso a modi ma asanteman ne Ghana man ne kumaseman nyinaa adwuma ne deɛ wɔbɛsɛ yɛbɔ odi a ɛna wo sɛ wasom yɛ ɔkyee woyɛ adwuma pa onyame wohyia wo ntina gyalinasfoɔ no yɛsɛ yɛnya ama wo kɔtɔkorɔ nka soro sɛ yɛbɛsom ne no nyinaa ɛde tisane ɛtiɛ na awiai gyalinas nana yɛde enu mmiɛnsa ɛna abɛdwa so deɛ di kan ɛyɛ Jerinas Calic Misha no ɛna afei deɛ ɛtɔ so mmienu ɛyɛ Jerinas Heba Misha ɛna afei deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa ɛyɛ Jerinas Vico ɛnya asɛm ketewa ebia no bi tim sisi a na ɔpɛ sɛ ɔne doctor twetwe nkɔmmɔ ɛwɔ yɛ kasɛe a yɛkan ne aduro yi mu nkyerɛmu ebia ne haw bi tetee no ɛnɛ ɛwɔ sɛ yɛnya aduro a ɛbɛtumi ayɛ adwene mu adwuma anya sɛ nrono bi wɔ hɔnom a yɛ mmeranteɛ ne mmabaawa ne nom a ɛha wɔ mu to so munya nupa a ɛbɛsiesie nipadua nim na yɛ adwene no mu adwuma ma adwene mu ada hɔ anya saa kyerɛ sɛ nneɛma bi a ɛkɔkɔ so wɔ ɔman Ghana no nkɔ ye ɛna aberanteɛ wobɛhu sɛ no watwe kamela asi n'anim na ɔdi mpanimfoɔ atam adwene no nkɔ ye ɛti wɔ sɛ yɛde aduro ɛba abɔnten na yɛ organs no de ɔba adeɛ yɛ ɛde ma wo nipadua na wobɛtumi atena ase akyɛ no ɛwɔ sɛ yɛnya aduro bɛtumi asiesie no ɛne Calic Misha no a mɛka ho asɛm no preventi nipadua no yɛse mpani sɛ nwaho yi ɔhu no nso hwɛ a ɔyɛ tope ɛtumi ntena hɔ ɛnka sɛ kyɛ sɛ mebi deɛ menyale ntimi dabi wobɛwu yɛdidi a yɛnom yi ɛwɔ sɛ woda sani biaa ɛso nyɛ aduro ɛbɔ ne ho ban ɛtumi nka sɛ madidi dabi because nnuane ne yɛ nsuo no a yɛnonom no ɔhaw ne amanneɛ bi a wɔakyire no woanya nnuro bi sɛ anonom na amoa wo a kyɛ sɛ wobɛwu ntɛm ɛtiɛ na awie yɛkamfo Jerinas Calic Misha no ɛde ama ɔdasani biaa obi a wadi mfie du mmienu kɔ sɛ ɔyɛ ɔbaa ɔbɛɛma obia tumi nom ɛnkyere biribiaa ɛna nka sɛ mewɔ yaleɛ wei dabi kyɛ sɛ preventi nipadua no obia tumi nom ɛde bɔ ne nipadua ho ban sɛ organs na ɛfa wo liver wo kidney ɛne wo lens ne wo prostate ne saa nneɛma no nyinaa ɛprotɛte no ɛma wotena se kyɛ ɛti ɛna awie yɛ number no nyinana 0241 81 46 77 0241 81 46 77 ɔmo fɛ Dr. Sisia Brahma no gu so America sɛ nana obi wɔ no ma wakɔ hospital akɔ amia check no kyɛ sɛ wɔnhu adekora ɛha no wotimi sɛ ne ti no wakompreni sɛ de bia kyɛ sɛ ayɛ severe ya de bia tata no kyɛ sɛ wɔgye no wanye me se ɔnom Jerinas Calic Misha no ɔmfa nyɛ na duro anopa awia anwumere nana ɔfa na hoɔden adi so wɔbɛkɔ check up na ɛbɛ check no wɔnhu baabi ayareɛ no atu afa ɛtumi ntena hɔ nka sɛ meyɛnyeme nto hospital ansa na wɔhu sɛ meyale wode de bia meka mese sɛ tea de bia wosɔle hu sɛ milo sugar egg ne saa nneɛma no gu center table so anaa wo dining table na wotumi hu sɛ anɔpa bia bɛnom tea a saa Calic Misha yi a yɛka ho asɛm ɛwɔ sɛ wɔda sani biaa onom bia nɔpa yes ɛyɛ aduro a ɛnka agya ɛnsi gya so yɛayɛ no abɛɛfo kwan so ɛne yɛde wɔ ato aseɛ sɛ wɔda sani bia bɛtumi anom ɛtinyɛ aduro akɔsi gya so ɛti ɛyɛ aduro a ɛwura nipadua no sɛ garlic yi yɛ maame mu tumi twitwa gu nantwinam ho ɛde gyene ne nneɛma gu ho de yɛ nkwan ne stew ne ade but wode gya bɛka no ɛma n'ahoɔden ne ɛdɛ ɛba fam ba wei ne deɛ abɛɛfo kwan no a yɛafa so asiesie aduro no wonom a wotumi sɛ ɛyi wo nipadua no mu adwuma wɔhaw bi ɛwɔ biara no ɛki ɔno afiri hɔnom ɛti sɛ awia yi obi tie me na wɔwɔ haw yɛ a yɛbobɔ so yɛ a sɛ meka sɛ ne ti wobɔ nso watim sɛ nakoma no wɔyɛ biribi kakraa bi a na ɛbɔ ne ntɛntɛntɛntɛm wote ne nkyɛn koraa wɔhome koraa wote mesrɛ wo mɛntena hɔ ɛma ne nyew nsɛmo kɔpɛ Jerinas Calic Misha no bi ɛnonom ɛbɛbɔ wadi wakagyinamu ama saa haw nyinaa afiri hɔ obi wɔnom a nana wɔtena se kakra bi na ne nan ase ataatae wobɔ sɛ ne nipadua no
ase wo honhono ebra onum jerinas garlic mixture no ebe boaw ama saa ha we nyina afiri wonom obo nso wo simani ma pusa wato nre ko hi ba nyina aguso ekuro na wo so ebra onum jerinas garlic mixture no ebe boaw ama kuro na aba wani so obo onum wo he bible wo hu genesis was jene mesraw wani no enkoye eyekuro na wo so kopa jerinas garlic mixture ni bi anonom ebe boaw yi wani ni sukuro ni nyina amoni nso ate nwan opo so a okokete so na adwo a osofo pe na ne hwirimu nyina asisi asedi hangover wonom ensade na ne hwirimu nyina asisi yano obo wonom a wodi hye koko enye koko obo wonom a eye frames amaman adetrinim eto so onya aduro a obetima nonom ayi frames ni nyina ama ne tirim na dai adawo obo so okakete so a wutimi da fom ama bibia tibiara ekoye ma obo so ye kasai okasa pampanya edi akire eba na eyekuro ewotiranim epra onum jerinas garlic mixture no eba bona ma etirim kuro ni nyina ewufai ama nyema nyina da kama edi ama no obo so obedwale bewie no na otiti ne ho ofiri baafo ba na o enkukura nyanka scan kura no se titi ne ho eye infection bia ewo emojanim ye wo so nya jerinas garlic mixture no na ya betima yi saa hawo ni nyina afiri honom ama widie ni mu atono na ono atimi se ampa afedie mini padua no asi ni padua kwan mu eti awie mesi ye number no eye 0241 81 46 for doctor sisi ya na no bo so ye kasa odidi anado ni sugar level no kwa na ekoso ejensamo afiri 6 eko 7 eko 8 eko 9 tese o twara na mo nse no ya no na wa hu na wa nse no kwaya ubo se yare bi di diabetes na chese no so ejije ne ho ba ya no diabetes ni de ho ba jimu no ekuro bi beto ne ho ana bibi be ya no no enwu ada etu wo hwi ya bo se yekotwa wonsa yekotwa wonan mesrew wo obi a wodidi anajo ya entimi digesting tema edura be boaw ama ne nyina ya kama eye jerinas garlic mixture no enya sem ketwa eye herbs ene ya dia kika bom ayen abafu kwan so ama food and drug authority ajatum enuro so ko chemical shop pharmacy shop herbal shop ahodo wo Ghana haba bia no okwa wo se wo hwe jerinas enupa ya de abedwa so no jerinas garlic mixture no etisane emeya ya bubo so nyina no wo sa emu ha wo bo so a ne nase atatai ne nase duduru kese sane emeni nyina no eyefro obo so semensa ho hyehyeme me na ho hyehyeme sane emeni nyina no eyefro honom amwofo apomden adiso asole akọ adwuma ena afenana de to sumienu eye jerinas herbal mixture no say ye malaria jaundice typhoid ulcer menstrual disorder menstrual pain sane emeni nyina jerinas herbal mixture no ediwa kaginamu ama sane ema we nyina afro to obi ho no akọ hospital ne malaria ena etete na edure beboa no eye jerinas herbal mixture ena afi de twatwo eye viko no wo ye bema na niema sinitrase niema aginsamo a wonum garlic no na entini mu sane ne moja no edi afurusane no na de viko na wo no zero de ye friend say abobianka dem abobianka dem ye no de ye friend say ubesu amente nana anya sam kito powerful say de nansan e man say to ye yimu mu kunu no na won to say obato because we are bema na wo tese wo kosini na niema ankoye na wo kobuhwe ntamu a o maninye ade ye kura so oyiri bebuza se wawie ye friend say kofie kosu wawie eti bema entena ho mane nyansa wo di soro na wo di fom ama niema nyina ye dai akoka mama eti anu ye viko no eye sisie body pains rheumatism arthritis sa niema nyina no sexual weakness no adrowe edi wakaginamu ama wafa ntoma paye dai efra wo ye oba so na wo sisi ye oya oto ase sciatica sa niema nyina etwetwe a adrowe bebo eye viko kwanum viko no abebo adro no me say herbal shop chemical shop pharmacy shop baby aye pon adro bia wo ba ke woni ne mantam baby etu adro bia no adro no aye ni do sopo egu ono tinana mama number ni bio ebetato 0241 81 4677 ya number no good ofra on sabekan doctor yankopo Israel amen nana arafo jarenas fuonuro no eyinura eyenupa mesrew wate ho no monkan
ko ba bi eton no bia say ye jerry kam de metu for say wo to jerry nas garlic mixture no e ya fa vico no fa ka ho nanya wo honsa nkyerene sɛnea ɔsɛ yɛ me honsa nkyerene ye ma timi ye ewa ma ana mama tamfo anim ana ewa matamfo anim na wo kwa sorry dem gra wo kai o boa and odi the master coffee uwo sofola insuom junction wa won nkawe committee chairman eja Sam o tech newsroom uncle Sam oso chia pa wate ena Mr. Kings onso wo sofola insuom junction wa eja Sam say omamo a very good afternoon awie udidi odeshi onso wo nana kwasi agema heya ukrofru mode one makonta na anu me hu nuoma no hwehwe nuoma ni bi ba de nya wotre mesane ase ho why mesane ho na me nso ma beje me samba ni bi ho and simple plus for nso nyankopon isramo onom na ye the trusted brand eba phone accessories dia ye simple plus fu din ye bo me pa cha ye kan se wo ye obi a o pe phone charger ye papa ope battery ye papa ope power bank me pa cho choose simple plus me I have chosen simple plus. What about you? Onuya me maje papa no na won so se wunya charger papa wunya power bank papa wunya battery papa na ye simple plus die ni bia wawie me pa cho hands free earpiece bluetooth earpiece neck bluetooth any headset ni nyina simple plus de na ye open cover iPod any protectors ahodo na wo choose simple plus wawie misrawo phone accessory bie hia obia no brekumasi adehyeman yaso ye ne Dr. Caesar aso ye ne die animhwe obakageti anso a ye ne Dubai Gate 2 no enso ye opposite ye number ye 0244 590374 and 0241 709636 ya Bolivia Enterprise for future life smart food no ya dura agini dipa na ya aduane ene san ya duro wutie mi ahodinu ahyese aduane mu matonchom yende yeka ene se vitamins ni minerals ewom 23 amino acids dunkono omega 3 inulin selenium energy protein fiber ahyemu matonchom yeka bra bekere wo yade a etiti womu yema waduane ye duro na dine nyankwa Kumasi Sofoline alignment yene multi home ne dia nimhwe ye number ye 024601 0150 and 0242878090 na Fit Homeopathic Clinic ewa ahenema kokoben a very modern herbal clinica ana clinica onu wa kremfidie free India e de abagana hade ye adwuma enti wutie mi sabe say yade bia hinta wo nipadua ni mu a brana yenya nhwehwemu mawo yenhunu yade no ani so na yemao adura sabe ube yusua ebeboa enu nketenkete no ebo adwuma papa aduro bia wo de yade bia ha wo no bra ye nchen na yemoa ahenema kokoben ye ne ye wo 18 junction ne so Jomas company no ye ben no ye number ne ye 0244 583859 and 0275969414 Asemo Era we are very fine ate we are very fine ate o de yan kwachiro me ko kan sim bia chiro ate oba no besie ne wo Asante region ha na asem de buku sirim ade ebesie no ha ya akra no ne papa we o wosirim acho de be o papa frim wo frim kusa wate ono nko ane oba ana ase nkwara ne bi ka ho acho nketua mienu wom on na ye panyini acho bibia be fine wate o de enko me kan sim bi akyerew awiai nana sekere nkwanta bisa eye sekere kurum hene nana ba be boa ye
Ote oba de achia menka, oti jatabanka. Ewi ase aboa woni dua. Adwo nyame ene kora no. Dwabri mu to aso.